konso hwem enti enne de aba no fa kukoduro fahia no na ni nsia ni ochina se utumi di ni sunkunimu a ubenya wo nkunimu abotire na mom se wantumi amfa kukoduro no na da ne da wo ka de hye carpet no ase a da bia sa problem na be hante o enti enya ba no de na aba enya ba no de na aba ekwani a befa so abebo amane bia abo sa na wiase etie eda wie odihye ba masam ne so nanso mebo amane ne sen betumi afa kwan bia so nanso asem we die mebo ho amane enye yie adehye sabre ahaye 102.9 FM so Uteka FM so nie awie yasaje adwabio na show no eye live e wo Facebook ani YouTube ni so nyina ubetumi akoho na wakohwe show ni bi fa wadwenkyere fa homa yen first one nakate ye very sorry sana sound no emma they say dia dem enti ubetumi ahwe na watie yen demom dia ya start a ye streaming wada ma ya share monko share sesia that is my plea mon share my yen na disuane ya de tredwuma die na nuanum binum nsunya bintie na onya binhwe e wo won so timeline e ba ne sai na sem no atumi ahye wosoi ama faidi wakodi boni e ma ne nhye wo so bia sese ba na esie wo abrabom wo na esie enti kwani abefa so abebo amane ni bia afa so na bo awurade nyankropon ne yebo afo enti se wo ko Facebook ne so a eya hwehwe Otek 102.9 FM sa wuko Facebook ne so a eya hwehwe Otek 102.9 FM ye stream show no live ewo ho ena sa wuko YouTube ne nso so a hwehwe Otek 102.9 FM wo ho ehon so ubehu se ye stream show no live enso wo ho wadwenkyere bi a wo no to mane ye begye ne akenkan ne kama the we are say and wona wo se wo de enye and wona wo se asemu a eni trene ni dua na ato wo wona wo se ewiase asenkase nyina wona ato wo nanso wakire bi se wo kona wo kote obidia obeto de afa nyina enti de ato wo na no obidie chen wo de enti fa no hye wo hunkran se ene ohawo ato wo enu nti wo se wo kwaka no aduro enu nti wo se wo kwadi awuo no obi die so sene wo die o ena wo de no a ato wo no ma menka na memfa nkyere o se enye de dikane a esie no no fa hye wo hunkran ahaye 102.9 FM Utek ena utie na o sign so ehwe show no live ewo yen Facebook ne so uko YouTube ne nso so a ye stream show no live enso wo ho na wadama se wokwa de wo beye ne se o de share ma yen ma adesuane ade kiredwuma die no nso wunuanom enye bintie na onye bi enso enhwe Facebook ne nso so ubetumi akomente YouTube ne so ubetumi akomente ye beje na yakan Anthony Opon onu wo Facebook ne so bi ewo Argentina en wo chese na ya Krobea Asante enawie eye yawada wia na ye ma happy birthday free say enenso ye yawada akura sabre ya ye krado odi e kajanigum na wo kagum se ya ne ye niage Yesu dia enso wa ahoma ne so en wo chese akura ya Krobea Asante in fact oye the only one na the biarada udu wawoda na wotwe bia wo wawoda die wom na awurade nyankropon so nhira wo ne wa pamfo ene da monsempa mo de babesom ene wo ba sahwipro so ahimfi a abedwafo no ye nyina ya de adwa na ye nyina ya ehwe mo live enso ewo Facebook ne so ye wo Maxwell Amoa ewo ahoma ne so ene wo che sakra ya Krobea Asante mazini o me wo bekwai ene wie bekwai abedwafo no nyina ye nyina ya ba dem na ye biebiem a ye hwe show ne so live ye wo Pascal Nana KGH and was ya Krobea Asante and now we are once ya chiachiao. Dane da the most educative program I want the babesom no. Yani so break your back at the pa and now we means me show no life. Ya that's break your bar. Johnny Walker and was ya Krobea Asante keep the fire burning. Yansu yeta wachi and they were nepa dane da what the besom. Mensa James and was an more fire. Kalusha ene
me nso me ne mapamfo nyina wa ha Idris Musa wono nso wa ahoma ne so ene wo kire sa Krobea Krobea Asante ena awie me nso me ka wo ho Facebook ne so ye wo Freeman wo pekina mbatu achiase do ene wo se abusuafo adwuma o ena awie ye nso ya ye krado enso ede amamo okay yada ma se afidie no eda so eda ha awiabre mu ye de asem beba da bnwumadie yi ye de ba besom baabi biara owa ohwe yemfiri baabi biara owa utie yemfiri ena awie yi ye mo wakwa aba ubetumi atie ubetumi ahwe Facebook and YouTube nyina no ye live ewo so obe comment ye beje ye be kan ne kama wa afidie yi so na ye de amawo ade ba ko esafata so hye ne nso eni se dwumadi aye die yi Zahara mixture, Zahara G capsules, Zahara man capsules, Hindi herbal mixture. Eye Charistic Ventures for Nsan Juma. Awie onomo boyen. Dawood Scientific Herbal Hospital. Akra Dawood. And ne onena pamfo. Dawood 360 capsules ne Dawood ointment ya wono de abano. Onomo de tayechi. Time herbal mixture. Eye K&G herbal for ena edisedro wi enso aba. Awie K&G for enso boyen. Naskaba Clinic and so ye ultra modern very professional herbal clinic ya se wo ba wo yade daws wo no ye better te Ebanage herbal production and consult Hepa plus herbal mixture Pavi ene plasmos eno nso eye enu papa se wonya bi na so no nom a ebeboa wo antekeba wonom Spanish garlic mixture Spanish jingo capsules no ni nyina eboa yen ene awie ena Dr. Agbeve heba Agbeve heba ni nupa wode aba no ono nso etayechi oba de echi ami wo ho akra me boha den awia wumpom te sai akra nyankopon adom ho ye pa na so nyankopon adom ye da nyankopon ena second dose no wo ma jabo wajabo bi me de no ananti bi nti amwa njabo me yi ni kafi o mse card ni so ni won so a ontimi njabo no card no wo no jab no card no jab sa wono ne brofo no jab enti no card no jab enti amwa jabo di ochina no eni na eyi no obekwa akojabo mekwa akwo obewo akura medical ba ko na me ngo ba we sa maboka agu say ada na atuaka ansi yesa mama wa ba ku fando aboka agu ko wakai mi aka wo wo ye no okay say bi anipa 2000 na wo ya me kan wo akwaji 2000 aba okay aduro zo mo so ho hye ne say wo ngo number 1 ya enti fa number 2 ni me wo enti me anwa me de ne be say kwa okay wa enie awie yi nso ye ba beso sa pepepe na dabia yedumadi ayedie yi yese yedesua de ya san de akira de very good and na awie yesua se yehia se ye besua de na ya kire ye ho nso ade na ene enkomo a ye bedi ewo efie ha no ano hye enkra bi free asante fen so asamanka man potamo wo fen so bio se ahensem ntokwa bi ye ede atututuo bi aba ho ema de ye tete ene se enipa bi ena mu oh my God na awiabre mu ye bewura ho ye betiekiem na ye hunu sene asem no etie awuraba bi nso kire se ne kunu ene awuraba foforo twempra enti de waye ne se wakofa matwofo ena ode akọ ewia awuraba osusu se oni ne kunu ne twempra no omotie ena omu hu ge na awura ne se ne kunu ne twempra no ena om di gu ne so enti ne nia panyini so hu se sa ngusuo we de ka yenya papa se mani akire bia nkɔhwɛ de ekoso de asem beba da bi ena ne ono nso dimirika okoduru honom a na ne nua na tumi adwane akɔpɛ baabi atete wo mo se ene se onua no na se sebe ye pɛ no na ye nyane de a ene ye wo ye be wie ono mo papa impen twa ne twa wo no de atwitwa wura wonku se obiamani asai bi ena wiei ye bedidi san komo wei na yahwe sene asem no nso etie ena papa sofo bi
enso de nasem abafia oh sa na osofo kire se osofo foforo bu no oh sa watua sika de am osofo so osofo mfanya adwuma ma no no osofo adi sika awie wo frɛ no afede wo trete ni se so si ni fie a obetwitwa no eye de ben na ba entia sofo baako akosofo foforo hɔ a afede adane ntokwa eni minyawa betwitwa we ekum nyina ya abam ene ye behwe sansem we na ya bobo ho na ya hunu baabia esese ye de to ema eyeye enti adofo ne ade hye nsem wa awiabrem ye de ba besum nie ka hye ne nso se nkoma aye die wadwenkyere ho hia ubetumi ede aye voice note ama yen ye number ne ye 0244 211 772 0244 211 772 so what do wadwenkyere ne fa ho ma yen ya voice note ana normal message ai beje be kan ne kama e wa afidie so ede amount awiai opanyini fita akwa aba ye moja umpom te sai onyankopon adom me hoye ye frame Krobea nana yaw asante wo udin de sai pato ye frame akwasi antwi ai o ye sofo sofo antwi ana but edin pa me ana me de akwasi antwi edin pa ye o de ya akwasi antwi ade na won fa sofo ne nka ho sofo no so pa but akwasi antwi na ana me ye no short uye nyameduma ache mfi aduasani yeah 30 years ai wo wunya medwuma no kwan ben na afa so a wo ye no oh erade frame me say me obi me evangelism pa okay me evangelism yi pa na we say 5 ministry no me mu 3 over 3 yeah over evangelism no and mo teacher o teaching so and I'm say pastor boom o ye pastor nso wo yeah wow nse 5 no wo wanya mienza esa kamienu pe na mienu no kwan ba na abefa so anya erade tiase ne ye kratiase erade na de adom che wode beche mi wode beche ai okay kwan ba na wo hu se erade afrew wo kwan ba na wo de net sei eya ye tate wo yanya we de wo ye sofo boaye kakra oh se freni guma hodo bebre ena obi a wase se canon okay na me mi oni pa bi a ma nko school nko babru school da ma heda nko school oh okay but erade frame me na mo Krobea se frene wansamri atwomampo nua Krobea friend tene ho na ye yeah me di moto akohoda ehwana ye wo me ti 1990 nim ho no ana MC case BC na me di dwane ye e ba se na ekwa na erade fa so de aframe ano no ukokun nipa oh debi ukowie obi ade menye obi akra de da na ekoye se madam fu bi na ye bone na ye chi no ye chi no ena odwane ye ena me boa no se wonya sabram ye be 18 enti ba sa na se ye chi no na ye pe match na mdwane be shape ma na ama manko akra se biu ena ade abeka na erade nam so ede frame wo frɛ no hu no da ye sumu ana yi kyerɛ mu abeka boy a wo wabu obi ama na adwane de wadi nsamfo no adwane abakuma se enti wo hu wo frɛ no wo kwan ben so de koye ni se ani so ade hunu mu da ye mu na mpapa frɛ dwase take ya dwase kote menam Yesu ma me de se kura de me say Yesu ma me de mere Yesu hen Bethlehem ne sane mana minim but minim say Yesu moja be kura ho one day be me die ti me so na asa me gina amana pa be say amana no wotoa wonyina be high tension pa to be 15 kura enye den enuru me na me gina no ena mi sun me too many be say hanen kokko ne hu say esuro bi na me di mani hu Yesu o da yinum ena obita me say na mi sun am so aha de mempa na me pa ti se ana maye ti mi bre mani ase ahwe amana no ma sa ahwe no ma hunu hwe bi o enti ade atie ne mu no enenemu ana enti mu ana ase Yehoafo bi start ba me nche no bi so enti na nka Yehoa na me ma nche nka me ko enti ho na brade say yi atemuda eye bonsam gem kire me enti na me enti ase because obi kan say anomaba minimum man enti enum ana wasade minion mo be eba me nche no mo be che nyame asem enti na yi nipa be 5 wo mu nyina dwane ma ne ka me nko a
ɛna edidim ana awurade na mandom so ɔmo tɔ Bible bɛkyɛ me ɛna edidim ana me de na musa kakra awurade de mabidum pempen so wadre okay nti wo da yesu no mu hu Yesu me hu no sɛ wɔte akonwam me nsa na me hu bi krada me first time me de hu bi no Yesu o ye broni ana bibini de wo hu ye no me de me si hu no no mo sɛ awurade no wɔnyɛ nyame baako a wɔda ne ho de wɔ ɛkwan baako so sɛ de wɔpɛ obia no ofa so da ne ho de kyerɛ no sɛ de wɔka kyerɛ Moses sɛ me dini wokɔ akasa miara no miara generation bia wɔ kwan a awurade fa so ɛndi ekuo bia den ɛna anti enti me kwa me fa so me hu no de me hu no sɛ asɛ wɔhene wɔte adwam wɔhene o ye broni ana bibini me hu an sɛ na da yɛ mu asɛm te da yɛ de wontimi nka sɛ me de mani hwɛ no pɔte sei but ɛfrahyew bɛɛ sɛ bɛɛ sima bɛɛ baako bi sa na de so de kɔɛ no good na bonsam gemni nso te sɛn na bonsam gemni de kɔɛ ne sɛ de wo hu ye no na me bi sound yehu afo ne start sɛ Yesu ade na makoma ɛyɛ kwakodi hɔ nti de hu an sɛ me da yɛ no na sɛ me na ma sɛ fɔlɛs kɛseɛ ɛna makodum hu an sɛ gya tɔ fɔlɛs no ɛna me dwane ti me dwane ti me sɛ me anka sɛ mu sɛ me tu mirika papa ɛnso ne gya no ɛta to te sɛ de me nua eti wo dwane ni nyina na ta auto nnuani bu na sɛ me huri but honhom de ɛnte sɛ honama de Nyankopɔn betimi de honhom ayɛ sɛ ne ade bia opɛ bia enti fra brother fra me no sɛ me na ya na me to na me dwuna ya na enema bi ya na me fam sɛ te David the master man me sɛ David me de ya sɛ da wo mo special sɛ yɛn so sabi awurade yɛ man ho kwan a awurade ɛfrɛ yɛn etimi de adom a ɛbro adom so ɛdɛn ɛkyɛ yɛn onyonko sɔfo bi aka kyerɛ o sɛ o si ne fie obi ko ɛnde no korɛ ɛyɛ de asɛm ɛde ne si ankasa sɔfo ntwitwirikyiri mu asɛm ne nyinaa ne tietia ne sɛ ɛme sɛ medika ne madi nkɔmmɔ bere ha de yɛ hyase yɛ foforo me ni bi enti me nim bibia asɛm ne nyinaa ne sɛ gold nsɛm yɛ baayi manantew adi akyiri kakra wadi gold nsɛm akyi ɛne ntoa ne ade na menim sɛ ɛfo because ɛyɛ ma asɔre ba bi na wodi ho nkɔmmɔ kyerɛ me nso me obi a metena akura se tena me tutuo nti ɔno ɔba na wadi green na ayi ɔmfɛ na adoncho yɛ keka wo mu sɛ ne bia sɛ wonya bi na sɛ etimi kye breed kra yɛ ɛtɔ nti me hu sɛ mem yɛ bɔbɔfo ma tutuo pɛ ne de menim tuo mu nti me ne kuti na before sɛ me be hu asase no so ɛda yɛ som sɛ me nya asase no me papa no wanya 130 years yɛ friend panya na afi ɔwɔ adwase wawu bɛ 22 years ni nti me so na no sɛ me gyina asase bi so nti asase no me hunu nneɛma bebree wɔ so nti adeɛ kyeɛ no ɛna me kɔbɔ me sɔfo bi ama me sɔfo no kura wu nti hunu asase no na hu sɛ nkɔkɔma ne nan mu nti me bɔ no tɔ fa ne nyinaa nti awurade nam so ma me kopie sa asase no so nti me hunu sɛ bibi wɔ asase no mu asase so me twe ho ma anso pa be pie na hia hene nim ansa na asɛm no twa ma me ɛwɔ abonsua so na nasapon sabia wa woni ne bia no nti asase no bedi me nsɛm no na mimi sɛ saa ne ma no wom ti me di nipa bɛ 4 a wo munim ho sunsum won sɛ adwuma we ne sunsum adwuma ne wo honhom adwuma nti obi bɛka sɛ sunsum adwuma nko ɛna honhom so adwuma de enko na sunsum de ne de ayɛ rituals ɛna amanfo yɛ ɛne honhom so yɛ ade a ahinta na honhom konkron ɛda na di tena onyankopɔ so yi bibi de ahinta na nyankopɔ da na di wɔda na di ba han mu a ne twa sɛ yɛ hu bibi no ti me di nipa bebre kokɔ hɔ no mu ka sɛ sɔfo ade ne no korɛ na ɔmo sɛ deɛ ne wa asase no so ɔmo sɛ good ho papa sika ɔkɔ wɔ hɔ ɛna deɛ diamond so wɔ hɔ ɛna ɛne bottles no we na ɛde ɛtoa ni bia ɛtoa bi na ne ɛba ɛsɛ ne bɔ den ni bi so de ayɛ sɛ na ɛyɛ no asa kyekye deɛ no okay toa so nti minum de di ho nkɔma nti me de benin ni bi de di ka kɔ first nti ɔkɔ na ɔsɛ sɔfo ade no wɔ hɔ metade no ma ho de ntimi benin ni no ɛkɔfa ne firi benin ne bae ɔhwɛ na ɔsɛ ade no wɔ hɔ no na ho de ntimi me de mala mbi so kɔ ɔnso kɔ hwɛ din na ɔsɛ na ho de ntimi ase na bia sɛ obi a yɛse mpanifo sɛ akɔra pade kɔkɔ ahwɛ a yɛtɛrɛ mama na kyerɛ no nti ɛba sɛ tam bia me to bia sɛ obi ya ayɛ ade no pɛ sɛ mede ne kɔ
because me am who say me no minti me enye ho adwuma me ne ho ne medie bia ti me ntis obi wo ho nim dia na me de ko eno na enam adom so na me hu asante so me ne free pa asante ebo enti wodi hu komo chan say na damfo bi eba wo take ya na wo say adwuma wotimi ye no nemo asante ne ka kire me pen say woni de wo hu say watubi to wande wanyini ni na je say obagie de je say wo hu say nipa no atubi ama ne hu nam so say ade a yanyini de bibisi na yaji bibidi nti enam so ma minua nya accident bi nti o ko hwe na me ne nyina koe ena unua ne ye hwan minua so fu odon so ye sofo odifo oyodifo your friend is say akosa okay Michael Yeboa ana Michael Yeboa nti wo kohwe no accident okay to aso nti ne efiri ono na eye nkomodi kakra nti asante me na ne phone eko off nti no wo frɛ no aka smart nti me phone na ma ofre odifo akosa no nti e ma ne na ma bedi mi ho ena na so me ne nya kwa intact ena me ne di nkomo sɛ me wo kasa me wo saa ne ma ne bi nti me ne kwa me ne tena ase no se menye me nko fa ho asase ne bi anwamra na wonhwe kofa wo wasase ne so o ka kire nse wo wo saa toa gold ni bi wasase bi saa okay nipa bire kwa mo kan so me ntimi nya se me nko sa ho anwani bi mra na me ko sa na tie ne bi bire no okay to hwe mo be 4 days to 5 days na o ma me nya ntie se enema wo ho toa ho ene wo se entoa be 9 so for akosa in the kind se entoa be 9 na wo santoa na ne boden den yes be 9 and the sha asase ne so go edun so de ene onu akan wo se eta ho papa se eko okay nti wono kra yes se nyame madom no timi bi mamia ndi aka no obedi mani mama yakoye paper ne aye ne mining because they are no yentimi ntu no just 1 year okay nti enum na aja menini di ho ko mo ha na oye se menina kwasase ne so be imprensa akohwe na bia yeko na akohwe ne ma no aba akohwe na ma no aba na oye se meboka 8000 enka ne tete de ne yesai mpimo de oche 80 million 80 million wo de ye dey eno no de ye dey eno no de ye ho adwuma okay na me nso minim se ye de nam ne yi nam okay nti kwambia se Dimitri besi fom kwa na manya mepe cause se mitimi edi we ni kwa ndi minim se de be firma ba no so e ya de be so mbo ama me to aso nti mepe nti me de ma kamede ma no no ye se menya ma no na wonye adwuma sa ti kakra eno be nti dedi ka me de 2000 sign de no o frame na me de send no kama eno frame send sa ka ndi be 1 month eno sa frame de 22 cause na ka me send 20 but ekoye 22 me friend kan say about 22 no se we hu no nti edidi mo a oguso abo ya enti de ka ebeto so miensa ma na begie no ena na obi ka bi wo me ho ya no o ton Twitter advances na guy bi ba so obeto to onzo ne mbeye too close na santase eme wo Kresdek ho na me instructor nti me de student ne ko training na guy na frame so for obi aba ka no so hwemu to wani me yes ama me hu say afeje nipa na good cause na niafi or 50 years ene me say na tede ne jiki no so obi ba na obi bi mama no te ma me ne be ye too close ma na komfie ena ono ka kire me say wate say me wo so afu bi na wono so ne fie abayi fo ha ne pa enti be se metimi de na akọ ho a na so se pro so fun se de wono adwuma wa ye ne cause me adwuma me enti me nya na je kura mo mpae and Krobea ko pet na do you know me mo mpae cause me sorry 3 o'clock ma ko do 5 o'clock na me de nipa ko training to anwumre 5 o'clock enti me bedu fia ma ye mre enti adwuma ba meet ma ye kura me enti me nye na me ne na ko hia me de be hia me so off yi na awrade me ne aye wani me no enkomo ti yesa kon ho fie kura enti wo yesa kan obeto na wo fra America ba ye nkyere enti ne ne ma nyina wo sunwan ti mi gina hana tama ne so for kasa bi no meko sunya kwa family ne ma no se wo de ne ma bi free abrochira ba $400,000 ne wom na ntoma 80 pieces why na kasa nipa no waje me ka no enti wo kan me sa ne ye wo so obeben too close me no
Okay. So we from like an aba. Into ono ye day, ono de oka ne ye day. The 30 and say, me ko ye free sa no. And mama de car ne me ma no. Sa so be 20. Friday no when say ni ska aba, scanaba. Ya da Sunday no, cause scanner wa hande ne yirna fa, wase ne ye police ne usu yunwan. Enti ne yirna fa, enti wa fra brofo no say wa brofo no first camera no. Enti abrofo no discana tum, enti ba bi do Friday no, na 19th March. Enti o kind of fat, me de makoma ekokodi ho, no kra de ba kopɛ. Cause me say kan ye to na me so manya kakra de edi. Enti Friday no me tom se masa ade na wo yi asa wo ya ma me ho aba musu wan hwe a obami achimatom. Ti me kan so papa me achimatom ede. Enti o to car no. Ye to car na nwumere no say me de to ade abatisi a na no ano no. Obi o se misika aba no de dwane. Eno ano no. Nti me friend no Saturday no papa me ba me ko sunwan IGP. O say IGP afre no. Nti wo yam say IGP afre wo hene. Nam say IGP afre wo hene. Eye tisi Asem ne so. Sambra back. Enti e ba sa no wantumi an first can be one send papa so. Because kano akwana so fanya so ko bi so se ebi na kame kasi no wo ko sunwan na wo say ko ko fa ni scanner ba no. Wo say na yena se scanner si. Enti ya chi ene yeno so asam ya chi no wo sunwan police station the police commander no ama ya chi no. Enti woni sika nti wo problem na bi no. Nam say ane sunwan so mi ntimi ma ho. Na ma bi Asem ne no kore. Mo so papa me kura me nkofo be me asis kasem. Na me Sunday ni sika 10 million. Say yemfa be no. Ti ebe no no say o ma kreti court bi ama no. Na ye de ne ko court. E wo sunwan ho. Na 6 March na ye Saturday. Enti Monday ni e ma yen holiday. Ye de ne kom say na wo 6 March ye de ni pa court. Wo say papa me hu de oba na ye me. Ti say kwan oba ne person me fa so. Na me say send another 20 million. Then I was saying come so often no. Let's say scanner ko di ho. Waje scanner be about 3,000 within 3 days no. Ti me nya scanner ama no. Let's say can what the minute echina ani nya say can no wa fa de ko. Okay. And a year day. Enti me buy na me new frame say ka men send 2,000. Na me say meba. Ti me kom ka say me nya scanner nipa so me say o ka so to ka no. Send enti me scanner send na ntia ma scanner akokam. Nti say no minister nti me bom modra pesca no na mama o de ato adwuma no so Asem Beba Dabi no sofo obedemu Why na kasa? me ni akosan Odifo akosa. no sofo obedem because me hu obedem fat me am hye me kai 400 million me anya sika nto me sai kwakodem ka me kuta nkwala nnum se ni kai la ever trend na sefo nem kodem hwan ni ba hwan kwala ntimi Asem Beba Dabi in fact nti ho ene wo be yi nsem bia tutum anti nsem bi ho ha ene de me ena me kan ma nya no because na me dwene prison me kokos me hu sa kwani de kan ne dwane O kan de ensem. O se obedemu, o ka se kwan be na abefa so a obedem. na ira no ye be ni den no se obetimi aboa me dia enye me fa 5 million mra na won fa nya de ma ka ni mra ena because sane me buy 2 days paper na me scanner sign de no na me sane ni we no ni week na me call no ho ti me ni din koma na o ka sofo me pa wasem pa bet wa ma pa wasem nya afri mi mu e say abazalo enti o kan sa no fat me re hoyi enti asama wakan ne say sofo me anana no akwana wi aka no me twene spirit nanka me de se ka me won kura kunu bet hu ahinti me jae na se ujae de ne se adwuma na ka se ujiska na ye no anye de manye cause ono wana no to se ko de se kan wo akwa no twen akwa spirit ko de won bet me hu ahinti ujae na wi ase ye se ase entokwam from wa wonim se de asem se etie ena me yidi ti me ba fi tradition no frame ene ai na auto na hwenko fo yire ahamu
na hwe nkofo yira hemu wonya nte asore mponi na hwe nkofo yira hemu ene eto akese Satam no agye 5 million. Oh, ne se ne koda dada. And Satam na gold ne ho adwuma ne nso sika se na akodi ne ho. 42 million. 42 million. Yeah. Inti wakai no, in fact, wa mama nkasa bi. Ene wakasa ya no kate me. Kasa be se 15 minutes. Ene wo wie di matem dume me se me brepa. Ti. Ene kate no fine. Me so ma frɛ no. Because baby and my journey done the Macman and Namano. Sabi, in Sena, just wish I'm cry, wish I'm saying a pa. Into a woman, be echo 1 week was after me. A Maya, a sister, no, was saying, men than frame say, Papa, and I'm just so. And I say, Asem Ben Habam said, Asem. So for Akosan catcher and say, me say, me soft penny, acquire a quote. I'm saying, me. What can I say? Mina asamaba because many soft men soft penyan nanti 17 good years. Aware me na o ma me koye. Akwantu bia me na o ma me ko. Woni me te se sabi nuakuma. O che me peni bebre. Andum so che me. Na ade ntem ko na me mo na me dwene se ade na akoso me ne ntem de me dwene ho mente ase. Na ade se obi na akoto atia yen. Ana se obi na wura okotum. Ana ma asam ketekete wi me mienu yen timi ansofo asem ma asore no matete. Ama asore na gu. Aka nipa be say asore ye number 180 isi aka nipa be 40 ena me no asore baba ko edi nkomo enu ani nti again ne frame na wakasa na me frɛ ge ba ko me se rules wo na me no di sa ye de no se wo ho na so fa kwesa na ka kire ne se evada na ye bon din no se me ma ka kire se me se me papa na ko dwan wo ko to na me se rules so de nkomo na me na edi me sign me ntwatro na papa nso me no ntate 7 ntimi nkan boni ntia ne dakos ba bia wa ye adwuma ba bedro no me dro kwa nyankopa ebe me dro ne mum dia ha se ya wa wom na me dwene se ade na koso no me dwuma me ntia se ene me ne frɛ me ewura de nyankopon ene so di matem so be ma me soft penny no e di ma ko gina court Odifo akosan. na fe na makanto kwa chan ne Adentina no ofre wa no wodi watem sa mami hunu bibi die ntia aha ena me hunu se madwuma no anye to opani edene bi e dia brabra so na mantimi ansi ne chen bi hu na ska na kam because obi a wo ye ma de na num se beto aso no umfre me endome ne me yere ne me ma se be bre wasase so esa antindan me ka chen se wa hunu no afono me no be sa na kam se me so wa hunu na afono me na so ye nyame a wo de dome me na de nyame asira no ya no me no ene na hunu me sa gold no wakotu but ebia ade be nyame betesa gold no wakotu wontu bottle ne emai diamond ne bibiansi die ntina ma wo ba ha die ntina ma ba se waji me se sika se woso betumi gold ama me hu se ade no wontimi nye na wonye
ogye sa sika ni wie ye ba no ɛna oni nim ye nu ntem sey ye no and quite me quite one na ma me ne ntem asɛn because one friend we di matem because me can word in tia ne da ususu sɛ die nti ɛna me susu sɛ adwuma no wetimi nye na wo pɛ kwan bi ama me ne ntem ate na mentimi ama ne nkyɛn biu. Okay. Utie 102.9 FM. Mo amoka sound no. MCC say the aba ana. Sa check it. Use your phone to check to see, verify. A man for complaining. No sound sa sound sa na man for ka. Enti check ni. Good. Enti we eye osofo akwesi ntwi. Ya ose odifu obi e friend akosa Michael ana akosa yeboa. Okay, obi say sound okay. Once verify. No, why? Did the dream ne say onya akwanhia na oni obi ko hwe no. Enam ho ena oni nya contact. Oni na nya contact ena wo ka kire ne say good. Asem Beba Dabi. Entoa ene diamond ebi wɔ n'asase so no so okotu asase de bi eso na tie na fabra ampani ampo okotu ko so o sa ntoa ne kra de be 9 ɛna hye asase ne so gold nso wɔ hɔ na me yibi ma wa de aka ne mediu anim akɔpɛ lances ya mawo na ye de abetu afidie mu de tinani agye ye de 8,000 Ghana cedis 8 million ɛna be ye ho adwuma ɛna krachi kɔpɛ 80 million no so for J or say there be me here be anama frel. The first one called 2,000, second one called 2,200, third one ebeko and one nya case. Or no so for cause nya case ubi de ka dwane. And we call so for kro ya ho odi for kro ya ho. And odi for kro ya sa ka kire ne say ubedem ka na ayira no. Wo sa fa amanfo yire. Enti ubedem enti so nam dia tell me ya kwankyere ma wo and also 5 million and what J wajidia fedie free hono manso ena abeda onene ntem na de wohunu ne se sika kokko ne ho adwuma no ontumi nye enti ene wo create confusion a na je sika na hye ono nso ntena ho ma na hye and what yaba good na asem ne ba seyie no odifo akosa makie ana makie yeboa no ono nso yato nsa afre no ewo fia ha ene awie akra Krobea Asante ene YouTube fo yedase sewaba na ye hwew ye chiachia won so Fosti na kyereme Fosti, how are you doing? HS the Roy Fashion and was here ne ye yawada edition of the program nana obaha sabre medoma kumase ha yenso ya bade mu aye hwew nana ya Krobea Asante good day awiabre mu nyankopon onkam ho na onhyira mo ani modwumade na UK fo yenso ye wo line ne so a ye hwe mo Johnny Walker eno o se akra ya Krobea Asante ma ha wu awia ye kan ho e wo YouTube ne so Proverbs pepra eno o so ono nso hwe nyina hini ena ono nso ewo ena wato sankra wedi aba Peter Hen ono nso hwe ye free Brampton Canada eno o se mu show no nana Krobea manage ho ensam nso wom Robert Befi hwe ye free Sao Paulo Brazil eno o se na wiai me nso me wa ha me hwe mo na me chia mo ani modwuma pa ani modwuma den Rose eno no nso kire se na Krobea who watches the watchman why na ehwe ohwefo ne so saa asem ya mo kan enti na mebusa saa asem yi why na ehwe ohwefo ne so no wonder in Ghana baby abefa bia a church wo ho adane factory says kawum wa wuntie osofo akosane nso anu asem enti wie nana ya Krobea Asante na wie God bless you ene wonso wadwuma pa ne wadwuma den a wo Uma Sterling ene ono nso ka ne sei Anthony Opono se he we dia ubediska enso bedagi ena wie
yɛbɛtie sɔfo no nso na yɛhunu deɛ ɔno nso ka adwuma pa o na yɛ Krobea Asante mankranso taxi station ɛne yɛn nso yɛwɔ a awia yi yɛhwɛ wo ɛwɔ YouTube ne so Nyankopɔn ɔnhyira wo ɛne w'adwuma pa meda ase good odifo akosamakie awia yi maha ɔho te sɛn Nyankopɔn adom woyɛ odifo bra w'anim kakra ma me wadama woyɛ odifo wodi difo dwuma no akyɛ bien fisha be dunsia mu ni difo nso Nyankopɔn frɛ ɛno nso yɛ ɔfrɛ na difo no nso yɛ ɛfa kwan bɛn so ne frɛ mo depend misi na me da ho metene patase ye kuma se patase ye ti metene se bom dan adwo be wan ma me sorry me hwehwe dem onyina ma hu hwe ti me sa koda bim na me sa te ne ndindin bim ti me hu hwe ti ma me so pie ti next day ana me sa koda ti me dai sepe ana me te ne bomdin ye bo an 23 times tim sorry am piam se kai ni fia de minim se hu bi na be fent me dai me dwane e da fifia nti me si phone ba ho me so TV ni se ya se ne na adwon me na me fi TV tim so TV ni se ya TV ni si so na se edum ba inum lights na TV na nkasa edum so achi TV no achi TV ntama wose gu me na me imagine Asante dia me pie because na me ofa me no fa na tie wono so no kwa akra ti me imagine Asante dia ne me pie nkrama so mo fie ozro mada nti me pie no betena bonti hobi na me nkrama na da atena ho me bebie door no se pie outside na mu sa se ja ho ka krasi ne de ja to fie e de kuma se ne de kosro ayesa yi die ni bi mo se die ni bi na me siam na madwane me twahwe se wufo mani tene abo awia ade a kyem na abo awia be 12 ti free ono me nam se ya na se obi ba na me hu ade ti me ka kire boy bi na me ne se friend prince ni si na me hu no mani so minnim ade ko de me hu de me fanye waso ye ben fo enti na hunu nuoma ben bi se na wonam saa onama to da obehu obi no na se eniyama bi so no ase ni nam bi ni etwetwa na egu adiem na so no obi wo so obehu no nam na se police ni di na chi nipa no shemoku tutuni na bia no twe obi so behu no otande bet obi otande na nipa dis kato na ne obi na gina no ide oje ntina ma no ye mama bi na mami kama no tu e wadum Asem ya meken which 2007 asana meken ona mami kama no tu mu na me prince na no pa aduma tedi so sane akodan ho na ana mu sama na 3 days bo mu maso nti me call no na me ka se da me pa chew na me twem ana ma hu se 3 days for death bo mu maso nti kebe a person of me onya dey kwa soro yem mpai mo menua asem me kan ne demasum kuma sifo akromfo azamazana mo de nam no moka se wetimi se enti wo frɛ no ne ho no wo ye den na wo share wo ho like some you difo enam ne oma yi a wo hu ye nti na wo frɛ wo ho difo ana menua de tieni mi ankasa no me come asori me nti asori we difo bia ni asori for Genesis situation as a prophet uni asori enti me nti asori me nyina ba bi preach da radio so me say me nua ba ko madam ba ko mai ba ko o bekum the radio the master FM 104.3 the CP7 for frequency na pepe ono na me bo ano ka chense papa obiti me be kase free enu kwa me ko one day pe enso bi nti wo ko obi asori me ko nti wo ya odifo wo sa asori demo di chese adom ne ba me soro de tie ni me hu ne ma bibri but obi ba me nche se ya mebo mpese me hu se wo ye odifo wo sa asori demo me nyu odifo wa asori no wo ye odifo ne wo nchen me de
just say I have my gift. It means the yo na man for you no. Me mpebi. Enti so obi wo problem bi na so ba. What mean kan so ba dia? Aden na wo nyo odifo wo wa sori di mu nemum. Why you odifo ne wonchen? Aden. I know the mean me person me boss already. Ma sorry we support this animal. Wo wa sori in support. Me ba chai. Na wa sori in support na wo wa be you odifo. Adom na minyaye man ko wia man ko sre. Nyame na de ma me. Wa bu software ntwi. Wa bu no. Me ba chai Dabi. Ni sika 4,242 million. Sa wo di ye gold wadwuma abedi wo. Eno kre. What Jesus can Mpa chai. Beba. Atiefo we ye odifo akosa make yeboa. Prophet na yeboa period media no. Me nyo odifo. Me ye prophet I mean me man say beside me found omo na frame sir because of humility. Eye. Eni o dia mafro odifo. All right. Mafro odifo. Se ne ewutumi ehu eja ti se Moses die bi. Wo hwesini a Nyankopon da ne ho adi na burning flame. Eri kire Moses bi dia say etwa hwe ti ye o ti se funu dia o dia ma memfro odifo. Why? Enti sanete o se 4,200 ne de abedi ne ho. Okay. Ekwan ban so na fa ye ebedi ne ho eno ye baako. Ede en wo de ye eno ye mienu. Gold wasem, diamond wasem, anase eto asem ewom. Na nyanyam bia watu awia manana. Eno nso ye baako. Good. So for mama nsam musaw we nso yes kan ne ho asem pe na mebusebusaw. Good. What 5 million say papa we ye ne batum enti o de ya akwankyera ma no. De tieni Pese eno ye ani anade memwachrim why okay enti 5 million so abem eno nso oso de ya akwankyere wo saje 3 million ewo sofo ntwi ho se wo de ye bibi foforo ama no abrabom minim baby cro am jina meje tiende nka ho momfa manes ento 300 no etiso afei mi kodi me nkomo de di kane aba me bape ya ni odifo akosa anana na yeboa enso bekasa ba se sei no mwani tua se Ghana hade se ye ka aduru a enye aduru bia ni aduru ne de onomo a eye well being ehun adwuma se aduru ne nso Food and Drugs Authority for ye hwehwemu no en wo mo se wo mo de abaso ni nyina pine wo de ama Hepa Plus Eba mixture. Na Hepa Plus for no woman so ho to the extent to say mo ya mamu well being so nyina to me woman so mo maduro ne boa se Ghana cedis pe. Doctor mo ho anwanwa eto de bia me dwen mo ho a mentiase se moduro yi adanse amanfuo die general well being eboa yen obia ne nadanse eba na no videos kra na me follow mo videos a mudi gu ha me hwebie oba bi ne menses ye nkoyie bema bi waye mre wompam na nuoma nhyeda nkoyie wononom Hepa Plus wabodi na modi akogina ten tire ye mu kakrai mo ho anwanwa se Hepa Plus no botai ni nyina ne se ye pese Ghana ni bia nya aduru papa nom on fasika kese ena ode beto aduru no eni nti adesuafo ne mpanyimfo ye nhwehwemu free Kwame Nkrumah suapon mu wie no ye hwese ebeneje baafo nso ede beba FGA ahwe na omo nso de omo beka fa ho no omo de abeto dwama Ghana ni bia ehunu se nhwehemu ye no say na Food and Drugs for so e ka fa ho na interestingly omo hwem no hu se aduro no eho behia se Ghana ni bia o pese na pomuden ho asem ejina yie no so nya Hepa Plus ni bia wato adi na se de o kan no na nka we de akwakoye asem de se kwan bia Ghana ni benya bi no se ne bo te se no de anka eyade a ye betuma pege ma na kosoro nanso ye dwen ho se ye makwan ema ebo ne kosoro a ebekwa akoye se bibia no obi a ne nsem bie ana wo sika ena obetuma nya ade papa AUC se de akwakoye o system nim no opa de papa agi se utua abodin nti se ye toa sa trend ne so a na ama ye maame no ye papa mu ye nuanom a won sika sem ewo fom ne afa se de onya no bosome kra na eni suro nti
on to mean to drive be 500 Ghana cedis and 100 Ghana cedis no bribia no sabe obia beke kan bibia boom sa haban dru eno na nsika beso nti eno na obeto nti mpemfo dwene ho ne yesi no ese ya absorb eka ne nyina na se sabio ye betumi a break even mpo a se kan sana se ye mboka ne ye betumi yanka kra bi mpo a eno mom e betumi aboa e ma Ghana fo nso nya haban dru mu ahotoso nti se obisa ya from 2016 basobono ebae no sabia basobono enye last year basobo sure 2016 sure ene yenya title ne say general well-being na say Ghana had that time Krobea anti bida say obeti say dro bi general well-being just say HEPA plus na yetina say no yema ni nyina 10 cedis na yemboa ma Ghana ni bia bebi o hye bia no so all papomodin dia onya HEPA plus ni bi na onu so hunu say ahaban duro no ehadwuma sure na unya papa no mo a bribia no apomuden ho asem be konkan nti ya managina 10 cedis 2016 aba bi sise me no ka say wow ejina 10 Ghana cedis edien na menom HEPA plus eba Mr. Noah ebe ya ma me amete hey aduro se me pege duro pa se be nom no eye me den but HEPA plus the first day ya me no hia ya me nya sa duro ni bi nom ya no eboa me nipadua e ma me ye very relaxed etumi dama me hoto me enti me na watwe bia de ode be na watwe bia me no botro ba ko me noma obi a me die nie die ne betumi aya ma obi nso yeah HEPA plus na de ba kompe de ehwese be de ama woni se onipadua apomuden ene na hoaden no ebegina yie anase besipi na esita okay na onipa bia tumi nya sa ade we ya anka be yedin po se yare be kyekyere edi wato na kwan a obi apomuden be fa so asipi asita no different from obia ne de sure nti kwan a meme de ebegina yie no different if we say what them you exposed to waduane a medi wonsu a menom ene wonpo a meni omuhia abrene abrobia sure ene nti na ye ka say obi obenom HEPA plus bia wo na dance a odi no correct obi ho no mo say odware oti ne ho o sha say ne well being ne ho hia no ene yi odi a dance ye ko maazi say dodo na e kasa asem no obi se empo no okasa enka wom ne kasa abon sebe ohome nso e bon no na o sha se o mane well being na na pomodin ho ahia no HEPA plus be mu no saje no ejai obi se na bribia no sebe semrenkan so kra esini tirase se dia asase kan kire we dia asase kan hwe nso bribia no esini tirase bogo koyi but o sha se o mane well being ho ahia no nsa bia na ono ma ansa na otumi achieve di opeso achieve to paye bi mu a na nkakane no onum wie be ma na koma kra san twetwene no obi wo house na edro bi a onom ede sex no onum wie a 2 days de omadwuma so tenafie na o relax na these are people a omo edi dance on video can the HEPA plus aye say won well be ni gina yie no in a one omo nom nsadin bia 2 omo nsa nom to paye bia na nketumi de o how bi ebrom no omo agai and they are performing far better wow see ano omo enante with head a omo raise wow omo tumi peja wo mutini yie wati ase well being no enema akonkan na ba ko eka asem bi o se doc afa no me ho sesa na obema ni general well being no eka ni general well being ho sure on say waka sem na coordination atade yie o se wo hu say bema general well being eka ni general well being ho and osha se so all no HEPA plus aboa no kwan bebre so okwadwuma otumi adwuma yie ne nsa bia na anke ntikriti ne nan bia se etumi nyam minim how I describe bibia enyam but wase ne nan etumi nyam osha se ne well being ne hu hia na all no meduro no every week no onhunu bio good ba konso se na ontumi ne di nti ono bre bia no otese bibia mujaduro no akwakopa bi se enu nti na bia be ma nanum ati nti mujaduro eni sunsuno de ono no onhwe 3 months anase month bia onum toatoa so o sha se onum HEPA plus no ene ohunu sa de ne bi otumi didi heavy ema ono ahu se yes se eba no bodia otumi didi de HEPA plus ne se ema onipadua na gina yi na de nyankopon pese oye no watumi aye nti okwadwuma mo ye active bibia oye bia otumi ye okofie so a enam se ne well being ne kan ho se ne sunsum nti bribia no otumi ebodwuma emo bia hu se yes se oye adwuma na oye na ohwe adanse a eba from ema ne so a eno ni ti adanse se obi well being no e wo be pepa gina
bribia no ono ankasa so etumi bibia ne hoto no infections obi se sebe na bribia no otumi mpo etinase ama sebe aya na ayekru but o sha se ne well being ne ho hia no one onyusu chemical na ode hohoro kane no enso bribia no sa infections no ohun bi afeso so ne ma asem ne niema bia na nka enkoye no sisi akoye to the extent say na some fat medication bi onum say de hwe ne cholesterol if say ne yefunu kase na sisi waginum fisena ne boeden dodo afi ne yefunu so na ye kase no asase etwe onum Hepa Plus good on say well being ni gina yi a na fat metabolism ne kra no eno so betumi aya adequate if say well mu sabio onipaduan de ese free mu ntumi mfiri mu ebesi dai na srade a ewo onipadua mu atumi aban ne yi brebo ho kire no kidneys ho kire no bibia ankoyie nti wa utumi ehwe wo nuanim no aka chen say I'm not feeling well na so well being there's something wrong with it and nti na ye stress ebiye ya anko nipa bia sa wo yare sa wo nyare well being ne de ehia se onso betumi ama eho ehia ho na well being ne ho behia wa eduro ne de ba akopɛ Hepa Plus mixture ebia wo bɛkɔ drug store bi mu na ne de asa ene etaisi pa etanya course obu ha wa budget se ne shop ho no ebia ofa be 30 bottles a ebetumi atwa 1 week but wakofa 30 endru 4 days kura asa enti onya mefa bi na okoho ne se Hepa Plus na sana we Hepa Plus Misro one here wakoto pangu dan tuo e de how bebre so betumi abrew Hepa Plus 10 cedis na rahusem ne say enu no dodo na ya na obi mo try so mbeka say enu so ya dwuma te say Hepa Plus ne bo san dancing Hepa Plus enti okwa akofa ukotwa bema wa nya ntwa opie to nso akoka anka obetumi di age fans no enu so san kwa akoka ho enti Hepa Plus ne 10 cedis okọ baabi na nipa ne se ne dia san mesrew bomoden se obekọ the next show obetumi nya Hepa Plus ne bi na wanom misrew obi a open Asem frɛ no ka chen se na aduru obi a nom doctors nom nurses drivers woni eto ade wo edwa so farmers obi a kan for Hepa Plus inti frɛ odofo bi na ka chen se aduru a obi a kanfo no Hepa Plus mixture onso nkope bi na osha se onu mame numbers no obi wo hono mo a opese one doctor edi nkomo ansakura na ebi wakotobi ana wakotobi awie opese ote wonka ewo bibi ho ma numbers no number obefre 0542 807 907 0542 807 907 907 na 0542 77 85 72 0542 77 85 72 ofra Hepa Plus hunkumo bia no yebetumi adi na obi wo ho anane ha onya malaria atridi yade no no ye ka ho asem kese kane na ne wo school no na ye ka say 7 weeks na ade betu malaria ase ana say 7 bottles na obenom obemen so na yare no da so ho na Hepa Plus malaria no ne de unya one bottle plasmos ne target malaria no na pavine support your system now repair damaged cells no e dia man fi say no in itself no immune system support nti ye dia merge plasmos no tunya pavi bottle ba kompemen koto 2 and our 3 there be 1 pen na wo hia now the plasmos 1 pe e dia ka ho eno ano nti mento pavi 1 na mento plasmos 1 pe no ano within the shortest possible time afi otumi ko adwuma so adwuma bia wo ye bia say malaria na ne wanya obetumi akwakoye ene ye mekura de ene ma mento ne miensa kura mo mpreko me gye me Hepa Plus no na ma gye me pavi no na ma gye me plasmos aka ho no ano we Hepa Plus in the general na bibia ekonkan ba yemfa kan ye ho so se na wotwe bia e benom Hepa Plus one bottle eno ontwen se obeyare obi ahia so obenya bi anom na obia na wa dance bi opese wadwumem ho ne oma ne nyina no ebene TV fo ne ba befa ma dance no na mfa so crowd so advertise modwuma no a eno ansi numbers amede 2 bia no obefre na crew no aba
aba betwa na mo nso motumi amakete mo ho ebi so abibia wo no de yentumi ma ho a ye 30-second video na yemboa ma woni enyante Hepa Plus nka no ehunu se iwadru papa wo Ghana ha edru papa wo bibremu ha eboa na ne boa nso ewo fom nti se ye ma wo hokra na ye 30-second video na fa send de wanya mfaso wanya free Hepa Plus mu no na ye mo a obetumi so akọ Ebenage TV wo Facebook and YouTube na wakọ akohwe numbers is 0542 807 907 0542 807 907 na 0542 77 85 72 0542 77 8572 mo doc yadase etiefo we ye Dr. Hepa Plus ena ewiabri ye na kasa no na waka de ye akyerewo onipa de obeye ne sa wo de asem ne benante na wura baabi a ye to aduro bi a sesie yi a ye kasa yi a wuram okwa akasa mepe Hepa Plus mixture na mom se ye tridi ya de nso na e hawo de a kasa mepe pavi ene plasmos eye Hepa Plus fu ya na aye numbers a wodi atodwa no eye wono mu ankasa numbers entifre na wone papa doctor eben enso emo enkomo sisia aha ye 102.9 FM aha eye Uteka FM so ye din komo ye bon komo Richard Berima apia famous and was na Krobea somehow and somehow but ye gusutie enti ye betie de eko danso wa Patricia and was akra eya semu eya sem good moncheme me basisia jingo oh dear na usu drama sumuna jingo enti wonte Spanish jingo capsules ye du fofra antek herbal for the aba hey okwa wadi biba ani Spanish jingo capsules ye ma obi ani we fi ade ententem esiesi akoma no na afe aboa ma moje die fusani ye woni paduanim na yensu yenkokrafo ye oh emamon kokra ye semrantie na mamre wanso ye sem mabawa metre anti aging so moje na bemma wa hoden sronko edrei enye ma obi a wafa afuro de wo ma akwada no fo ene akwada woni mfie dumienu Spanish jingo capsules se upe bi ata ewo kumase no ubenya bi ewo PFA pharmacy Corinac Heba Dani Heba Freddy Mens Heba Misty Heba KNG Heba ana afa drugstore na Heba shop bia mu so no onsa ebeka bi fra 0502 669955 FDA ahwehwe sa adwadie nkratoa yi mu age atumu se eye Spanish jingo capsules ya manyen afi na ba mo wadi umrante sem sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ya ebusinya nom ebutinye immune system a abosumi pinyi obia enyare de tia se medo tie Hepa Plus mixture ene adwuma ebeye no nipadua mu no afi kra na ebeye nwanwa mo aduro ye ma ye general well-being ebusua pomden hu hia me yie esene bibia ebusua watanom Hepa Plus mixture no won sesika hospitals wo save ade ade foforo entime ma no mpafie ha she wo ye Hepa Plus husband radio fa Hepa Plus husband ene won so beye Hepa Plus wife na bono Hepa Plus mixture apen for abato mo manufo ne nkwada wo ni dumienu nka ho e pharmacies chemical and herbal shops atufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297 463 Hepa Plus mixer emma pomdina mapa FD ahwehwe sa ejedi nkrato yi mu agya tum se eye 21st clinic say eba sciatica no ho every usisimu kono a woto ase ho no ntirina fa usirem ekosi wo na ase ho no ebo betimi atutu ama wo ankasa wo hu ba bia enye enti 21st clinic wo mu na ye sciatica expert e wo Ghana ha wo mu de bibiduro so ho bibiduro ankasa ene besa o yade no masa de machine aka ho yade bibiduro ka oni asa de wato machine so ya san ya o massage bi ye wi a herbal treatment yade awono ama ho ye sciatica 21st clinic na ye expert a wo tu ase Ghana ha ba bia wo mo ho enkran domi market wo ho heavy do dan ni mo ho ena kuma senso ahia wudu session so wo mu na nie dwabo so wo mo ho so nyane ni wenchi ni ba bia nkranza 0540 311 311
0540311311. There's a 21st clinic. One way sciatica expert. Never be my betting so mommy. The wood ointment. Kama papa. The wood ointment with the true via. When I'm baby and ya a bedroom from African Health Legendary Ointment of the Year 2018. Award winner Asem Yekin. Ekuyafu awakwa fuma banu wabre. Afrafu awakwa epo abanu wabre. Edwedifu awakwa joma banu wabre. Adrobafu awayi gears ya driver na wabre. Efitafu mesinfu ubi asasabro hano. Meka jahwan. Wujari vie na wo the wood ointment chia. Ubehu da obeda. Mira, mebe nkomi sisi ni mekoto nyina. Usisi mpodi enyo na abeka. Midibi ko twa nyina na do wontem. The wood ointment. Our pharmacies herb and chemical shops. Titru King's Walk Herba Okaishi. Dodua The Wood Scientific Herba Hospital. PM Ubenya. Phone numbers here 0241 244 and 0201 681717. The wood ointment. Fetchina Beko. Hey. When we send your police in your draw, Imbusaba Mesa Amama Huaden. Refuse to grow. Any offense back. And what day immune system or Yankopon, and your ready pediatric Samoya Hubano, and Nasa Wunum Imbusaba Mesa, a peja immune system Nabribia. Yarientimu. Sasa dear, a month for the Duanwa, Nedi Imbusaba Mesa, Dodua dance yes, and Yarwa who ran Nipa and Yina Etimi Banaso, and in Yarwa Cassian Kaya Wutini D and a home car. Now Yamwa suing Yano, a boy who buy every home. And now Ompa, Omwan Yarwana Dada, no monum doctor in Rono, and num Imbusaba Mesanoa, and Moma who are deep in tea. Ya Omuntum Pose, Yaria Esomo, Imbusaba Mesa, a walk Kanshi, and you are Maimu Babia Yato in Ro, at 0246 208496. FDA, Ashisha said, Jadian Kratui Maja to Musay. I'm free. Malaria dry ye bohu dewru anytime heba misha. Time heba misha yema obia etidie malaria hano. Die nanuma to a wontimi any die no. Wedra ne time heba misha edro. Edrei ansana ubetobi no. Hwese wakọ hospital anasa lab. Ami ahwehwe omojema hu se wo etidie malaria ibi ansana wato edro. Time heba misha edrei enye ma oba wafa afuro. Die wa ma akwada no fo ene akwada woni mfie dumienu. Se upe edrei dudu atu afo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House. Ana ba akoso wa Atonsu Monaco Junction. Herbal Shop, Drugstore, ana Pharmacy Shop Duduana onsa ebekabi. Fra 0244 417669. Kayo sata mono TIME. FDA aji ejadien kratu yi atum. Ago Ghana this my man and then common free and most comfort zone. Why yet fanim cross store. One fast sebe and yema and ye papa and wuni man for suntino. Wako America abruchi memo akofa nyema papa bit say bed sheets, blankets, curtains, laundry detergents, a hoodro bebre, wine glasses, plastic bowls, a hoodro bebre. Afe hair products no ye want a shampoo in a conditioner. Some man a hoodro bebre friend say body wash, say ye liquid soap and I say solid soap no the upebia ubenya biho. Almighty equate ye want a body lotion and a fair mouthwash, non-stick plastic bowls, papa place a hodro, Paris bowls. Yow, a fair perfumes a hodra ye can do ham so ubenya biwa uncle most comfort. Ye wo jade near man be a fair and more and one a citre oat and man memma unku a hodro in be sanitary pads from choir this summer man or mobile summer red light no uncle most comfort zone and benya biato. And pat stores a booty nanso so to ade wo uncle most comfort zone what time from poko to abebo aba. Tobacco and now to Akoton ye water for 4 months. Opposite Okes Junction, Freya Homa 2 0248 728808 and now 0244 457718. Uncle Most Comfort Zone, Royal Home of Quality American Goods. ene yate denne ni nyansa mu a yare kwankro adan ko danna esem komu amochim ho a enye mekanfo nask Herbal Clinic ede amamo nask Herbal Clinic adokta ekukudam ene nintire ene mfidie a yede abegu ho boaye emehwe yare bia mu na yehu ne poma esibre nask Herbal Clinic yare bi etese awo ho nsem stroke onwedwe ene hawo fibroid diabetes anase nam yare ahodo koko yemkro ene hawo bema wa emre ompem
Pema utedwesa prostate ɛho ensem ɛna hawo anase unompe ɛna ho atechima malaria ɛna ne kekaka ho ne nyina sɛ odi wani kyerem ɛwɔ Nask Herbal Clinic yɛwɔ ahenema kokobin yɛne hose no ɛne di anywhere ɛnkran Taifa yɛwɔ Dabi Junction adjacent Fairview Guest House sɛ wopɛ sɛ wo ne yɛn ɛtwetwe nkɔmɔ a ɛyɛ 0244120269 ana 0271989197 bɔmmɔde sɛ ɔdo haw ɛde kɔdada nyinaa ɛpa abɛdae Nask Herbal Clinic nyankopɔn ɛnam yɛ so ɛbɛsa yare ama ho atɔ pɛsɛ Nask Herbal Clinic yɛyɛ number 1. Okay, yadama say yakoya yaba. Otek 102.9 FM. Asem Beba de radio no ɛna wasungu so a utie. Ansa na yɛbɛ kɔ ne nkɔmɔ na yɛbɔ ɛyɛ ɔsɔfo kwasi antwi ɛne odifo akosa Michael. Ɔmo ntem wasɛm. We say mama ni sika ɔso ɔde kutu mi gold. Agye me 5 million ɔde yɛ akwankyerɛ. Wanyɛ ɔmfam sika mame. Sɔfo odifo akosa confirm say 2,000 baako, 2,200 Ghana cedis baako, 500 cedis baako abekanensa efi osofo akosi entwi ho na emom 300 Ghana cedi ye ka ho a wo kan de eye manes enka ho ono nso ne fam etesei orifo wo ofam e wa asem we ho etesei menwa me dase em say break akra twam medjuma ya me ko hwe obi adwuma wanchi side honum e ma konya problem kakra accident kakra ntima me left me leg na nya problem ntina me dadem be abusome getting to 3 months kra nti ona me nua Asante frame ka chanse ko sa me te won ka che nam so me ho me pra no so me ba behwe ena me se mate ti onu kra wa ma nti wana wan di bo frame ka chanse oba na man kra ko hia no kwan so no me de ne bae ti oba na papa ika ho e sofu entwi ne waka ho me na minim no ti oba na onu de beto manim se obi se omoko hu godu bi wo Eastern region like on baby Asante means Asante like baby nti o catch them say wo bi a mesima na do nani hu da on de bi asa no kana asem nti o catch say mesima tumi e dia nti ono no di ka catch me say o sre me say me ngu nani masem so mate say kone set say do mu kan dia mini problem no say no we plan so o jisa me hoto me no so ati to wana papa software ntwi be ka say ono so asase so bi ho o de manfo bi bra ko na a mo si bi wana asase so nti say mehu anwu se bi wo ha padam se so say me plan am sense me si mehu Jesus sa ho na tere asase so na tere bremi no so ati nti kansini me fa se danon na de chinye e no de na tere bae to de na tere bae no and I'm just attend to no oko no the 100 cities and no the 2 mil I'm simi danasi and okoye so okoye sepe e bi be getting to 3 weeks they call me friend catch say and okre na asas no agude wo so na gisa mene na yedey e ko asas ne so an sene bi ho ma yedey but the meme jifed me who say ade den sikawum no so what nti kasa nya mu no ada Asante kasa mbesin kokohwe mu go no me pra satana me hunya nto me just be na pressure nsi ban me soro gina me na so by force satira me no beko nti omu hwe me asafole ba ho nti omu frame am Asante the food no je na phone the friend and me number be dey ne ho no ti ekohwe na sibi mu sika ndi kwampo ma me soro gina me na so me kwa na ntisa ejina ni mu ni na san bae dura najo opanyini ya sasi so opanyini ya sasi ne so debi ba kone dia oh okay nti ebra e free obae no na che se papa die mira me na no mitimi so nyina so me da ha ho ma che be 5 na ebo mprum se onya ho akonta be mprum se onya ho kwanya papa ni kuna mi to da na mbuafu kaso bia woni mi ne obi na de wa be sa me de want to shine o si fi want to shine number 7 want to shine number 7 nti kasa nya mo no me ni di nkoma na kakra na me ho ekentene me nti me ho kenti mo di kan de
no the amount for so dey obi a oni mi na me da ho no what the nipa be 5 from offense so do mo ba me ho e ma mo dey me ka chem say o mo fa 3000 ma me ho adwuma mo e ma my ne friend ka chem say sika no ko bo sam say asma wa kan kwanti mi nyanye o mo di scam pa ma chew na oti wi me se menye bi because you na me we di ka gu abon fia asese ya de susu o chim sa na bebem ti mi nyanye e ma ono kra gu su pa cho bi sine man fi nti ono no die ena na wo ho a yitu anamo ena mene no me sofu pani yere me sofu pani kan de koye ena ye ko honum tie koduru asase no so no na me ko fa asase no so na me ka jin sahana tema me ena dina tinya na de pefi to de fe me ade chem no ngwohia na me ka jin se mene no me sofu pani ewo kote ho ne sofu pani ne omu dem ba ko dem ni shai na yiri nyina ni ti odi nkomo na me ka jin se sofu antwi Oba e plan no me plan na me catch us this is the job adwuma me yin tem kunya me prawo na adwuma na very risky na umpa me be adwuma no misro Asem Beba Dabi because me you tumi obi adwuma kokoye adwuma no obi ni atwo so tuo ni sekan enkwa ni sekan yi ba ko oyi sika obi wi enkwa dia obi fa otie di mako enti adwuma na akwa pa me ko me nje woni nti ema the soft paying ka say one dey oyin ni nsan fira adwuma num onye because asema me kwa me one dem dem an dem ho no ehu usuro nti one dey ye kokra eni ka no so dey ka be ko chire kwa no say on kokra biu no so no problem nti kasanya mu no na me ka chese sofo odi kan start o pepe bosia e wa manfo o mu fama ne soft paying kwa favor manfo pepe bosia no akeka me wo go ro ma sam se sofo adwuma you kan yen sa so won nyai kasa dedede na why fi ya we kon susu ma sam na eyo we won sa den da be kon na ho me ga so bi na pages na ntisa nti ade we kan no tu mo ho ti me kasa na no se ma bi na ni woni ma bibre hu pa ti wate wonye bi na msmati ana mse na me nam no sofo so oni me nam wo de wo twetire kra kan kra kire me Asem Beba Dabi me ya kra hu se me ya kra che me na oba me na ase de ni di na de ba me na ase no a me somo se kwa okono wo de wo twetire mpa kan kra che me nim de me ona aka kire so for you so for you because me oyama de oyade na me bisawo ne wan kan ko na me pim se no kra me nju ni from sa da ni biem ko si wi ase wi me life no nti woni me nam no hwesi bia me siti ano swat obeye nti me oho na ode obi aba se oka me ho asema chu nipa ne so problem nti me mo ano ndi ade ko ye no me friend no so ofo obi mra me ho no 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 do obi aba se mo mpaye ma na ja o iso do obi aba se bo mpaye me nti me mpamo no se de ko ma bo mpaye ma nipa no e ti tu amanfo ho ho boni bibiri ono wona ni mu ni Asem Beba Dabi nti kasa ne yamu no odi amanfo bibiri ba ano na nche se be si ho so ena na sa so one of ka chem say we nya 7000 into this kind of man say omra onu kwa mihia no amra ne yenko na asase ne so bi because me ya ho adwuma na adwuma hu ade bi so me yenko na wa hu die enso bi da ho agudie ne sa ne ma no bi o wani be nu say e wo tumi edi so whether you like it or not ena ho sa akwa adenda wo fritete enti wuntimi fa pe nya de wi asi wo no aka se me fiti ya me kwa kofa enti sa enti wuntimi fa po bi be ka cho se bia ene ye ntro ene enti mo san ko ho the second time ene ye de ene me sa ko fa asase so biom ene wo sunsuma de me ye de me kwa me ye ene me ko fa asase so wie ne na me sa sa ba bia mpe wona tin kwase be sine nko ina na me nyen kapre me ne ba be do ne oba wa tamelo de no atama me we stand ni minidi te minidi sana life tie minidi rough enti watamelo no atama me am da betufi enti oho ena me start ya no obisa me ho asem se sofo adwuma we nya abotere no obi de akura di kan ja wode satam no age sei na me nyehwe no so nya 7000 ato ena so fanto no on pede akan so ena meneno me ho na me ya de no adwuma na me sanya hint
me ye ho adwuma na msanya hindam ka chense sofo e de man pay adwuma nyo se me nyo kapre no se ai no se mpewa se mpawate nti adwuma me ye no to ano na reka enton nsem me wiase da o ka wasma kire no wonim de wonim tujina wodi no ka chense peda na yenko asase so bi de to so tam no so ate da no ka chense so are ready na msini o mesini yenko na me ni ai koye nem koye de me na msafi de duro adwuma wiye no god ho adwuma eso bia no ko fa so na ade ujidi o wunyini o etai hia moja but me ade me timo adwuma ma on be kan de de o wa yi bia me hia maybe the friend allergy one if abremi from India because gold no or so nya na yi na kan dia betimi dia akon ne spirit na ya contact yensa oboa because spirit no ntimi hunu ano wo tietia no no so odwane no so obo peja firu a wontimi nya hwe nti ya kakra na wo twene ye den eba timetima ya ma won saka ndigi se nya sa wo ye ne bi no busa nse be wunti ebe ye 8000 adentina o nunti na me boa ne bebre ewu because me huso niska satana wodi kan dia manfo aba mo me ko hu ba bia wote me hu se woni bi nsa ne ya yira na kura ne emu adwadie wom oyira ya na moto adwadie oyira na manfo to de me adwadie de wom bebre en kan ho ase adwadie de bebrebe udibi me die aha sane ya wo tumi kan ono no de nse wunti ni trese aha oye metima boy ni bi dia kire osisi yi ebi de sai ebi the red diamond sa oye ni sei seminu ye freeze kwa wanya ne fokra no ene bia be ye 7500 yes enti wonu nti yes oji 8000 ene ye den enti wodi wodi scan Ibrahim ofie na nka se o ma se ko ba fie po wi o turu botu ya mara sof ma ne wo ho me enye de nipa ye hu bi de ma ne wo ho wodwuma na mseme ye da se man ne de sa oye ne ye de ba why me here oil 3 me de get one na account de bonye din but me here oil 3 say oil ni ba bedru dia na me jiska na me de twe because kada me ntimi use kan de e ma na me sika na ho no so what nti wo ha bia bo some to bo some me nu come in some more baby na mfe ka yesofo my ne friend ka chan say abo no so ko jino account mpesi kama na omum kraba confirm no so for send me sika na ye wi abo 11 no send me 2000 na me send me legend so legend fan ko non konje nyere infamra me na so fun send this kan ma me na me send my legend no de koye to de koye sepe e di be the first 5 days to 1 week you know me legend for am take 2 kan party no frame no nya me nti o ada frame me so my friend sa wo mfa na me say legend me say sitie e say bia ma sheda obi onim da bia nim say sa na me tie me say bia ma sheda adwuma ni nti e na aba ne senti fa cheme no see me dia bo to fa balance e de bra ene okache soft send me ska because ene man le bia method wa legend obi won so method wa nche nya legend ho just send me ska no send me 2 so send me 2000 I don't send you 2000 cedis at the man no sending a koba 2200 no cry for say ja but so say sika na budu so I say ane man wo hwe na say okay and I'm sending 2000 the man la nyu sense balance am say legend me tuama wo de me nua no me bitches can I that could be idea among not what intimate je kwaje oil no kabum picture kram phone sisi refi ana me fa medjuma me ye de me de waye ne nate no nate na me de abafi me ye adjuma no fi ha but me nkoduru no a me de ade me kwakwa sha asasen so de within 21 days de me hu hu popoye ana me ka che soft ma start me ye wa de ho adjuma no se de nyame ase nam sinya abotrema me no see what today bia no me catch say anajo de bia one day no start me adwuma am ye ho adwuma nti senate no so what Asem Beba Dabi nti wo ha me ya kudu ba bi na me hia ayi ba ko de aka no me catch me friend aka chen sofo send me ska because kana da ho na de ye ho adwuma ndi medical catch say 8000 nam se fa to honum nti no nya wo dia ti send me ska na me fa nkonkoje ko pe ayi en de nya wa asem wo do da asem ayi odwuma ma wo me nkopa yi nkonko mba me ya adwuma me no na ya yi ben
na wo kopɛ den oil it's a perfume fene white dove na mi fa ngon kopɛ de alaji ne de ba yi nyina na sɛ wo san pɛ white dove ɛno deɛ susu we ma deɛ ndi me hia ne ma bibiri kra bo me dim sika ye na nyɛ wono kra bo asem okay to sanity anya bibia na betima akuma adi ti zakosi aha ɛna on send him skra say ayiro ɛna me so for ayiro sesen se de ni mama ye den ɛna say asem na ka ni mama ye den sesen se skra de adwuma de da hɔ baba me pa o ma ye adwuma kodum finfin enti esi den na sisi ade ne mamu aye den waso de matime peska de aba mampe mante ho asem nti one of me phone so ono ka kire me say na down for the Friday ni sabe kenska kasa nya no di ka de mai bi ba manim san se mai no ufira buruchiri me de wanka njem se no ne wasanta as me dana odi hu no wase mai ni ufira buruchiri America te se de no o kan se de na o kan no nti me bompa me madwa me ma na man ba betem ne bompa ma no so ko nti dana me ne o me ne trans ya e bobor se mai no sa mai no wo de ne ba manim no man the send o mo send skebi from American ti okosesa Daniel Sunday oko black market for mo se bonus to afre ejaba so wa sorry dem eh that's massa hwene yo so for say I want to know to can do me fee ya se cho yon ko na me che osuban echina de wuye wan hwie no bi kwakwa te hu se so wo konya problems se bi be ka me because obi be ka sana me so me de metie tie very careful because kana wuti kan mu no maintain ye de kan ma wo kanu ye gani sister de kan from abroche de brain so on ton 2 years nim bisa kan border na me metima bo ma ye to kan no the girl sister me tena kan mu kwa pojiri se e beto ena me se me ya ade ma ye to kan ma nyin 1 cedi me ya ade ma no ye bisa kan bo on ton se mai na ka che so beto kan 400 million o kwa America no sand kan na chen na che so girl kan so mu pe 300 million na che so no nya 100 million na me so fo and for the person ade ye mo bra so me kan so me mpani mfu amadwuma me ye betime twa azan because spiritual untimi ya me hwe atwa azan ka che sese ma hu sese fase bra but ade bi a hye se nya de se nipa we wieye nti wo ya ade a hwesi bia me sitie ne nkwa ba faso anonant me nua panyi wo papa panyi but me ne kasa bi sana me tunu fo se obi ne ba because amadwuma madwuma me ye una de na wusu am me de adoma kyede se ne wo hu se meten sa na mete mempe obi boni na se what enti kasa ne nyamu no oni man no case de koye case bebiri mo se man no de car adwane na se man de car adwane de se ne enva me ho scanam de adwuma de fabra anu su twan na me de musika boa no ekokoyi na me se sofo wo ya yen kwala asem oni so ya yen kwala asem utimi kofo obi wa bonte se di primary consultation awo de on fa consultation unso obi o problem na awo de utu mi ka so oni mo bi utimi da manfo ba me ho fie mi ohwimu dimi obi ba utu obi ba ho nyina nti ka kire nso mra consultation Dabi me kire say wonu utimi de obi ba na ono no dia o ye de o ma ho consultation because ne de o mi sa me ho hwe eno so ne man dili ama da kra Asante frame bi sam say akosan wakodu fi nam se makodu fi no se na sofo ntwe nam se wokọ sunwa no se na sofo ntwe obi wo hu obi one day dana o se wo hu na cha dana ni dana odi hu no okay enti wo ka so on first kan mra ene wo se aye den ene ye den si asem me me ka je so first kan mra no ana o se skanam sofo wo ya de ma na eme ya 102.9 me ye adwuma master ti adwuma wo nyina ka che se bibia ye ready se adwuma me ama ka kwam ademe na menye biem no kurani me twa ntwe me bufui pa na mkache sofo wo ye nkwarasem papa because adwuma me ama maka kwam sese adwuma no manya be ka chem se mantumi anye na se me ye den am sofo wo ye nkwarasem papa enti ho e do ba me ho san ofi ifi oba me ho ofi na ekwesi ada enumre bi oba ekwa ne nipa bibre o machi
no buy no say eja ubuoni no say sofo me power semu me ni kase 20 time kase asem no kire no say edin me to me ni adamfo but edin say nipa benya me ho akwan be wura ba bia me tie sisi sofo wo sa kwanya no kamu say nipa boni ni bia won kire na kire akwan nti me power semu but asem me pew no me pam power semu no me mpese obe console because o me na say kwanya problems sisi ya bitin bebem wiase we ne woni sibia ne dia ho no de obo brɛw wase me kat nturu ka kyesɛ hwɛ ne ho yɛ ɔman ne ho ka ne ho ɛna asɛm ba ho ɛna asɛm ba ho nti obuonie ɛna yɛ den ɛna me ka kyesɛ asɛm ne so ma me hwɛ manya ho report bebree so wo hwɛ manfo yida de gyem twonhu firi ho because wa wo fie ho ɛna me ka kyerɛ me twonhu firi ho saa de no ɛnyɛ wugina puppet e preachi nipa wote wa so de ma preachi kire no no na akwakohwo o ni kunu ni won mo awia be ma ne kwa adwuma na akwakosi na chi nye me asem na me kan nukrani na me moshi cause me nia bre because nipa na obi na be ye complain e kire sa complain kire me enam se sofo enye sister ni so wo su nyane se enam so mani kunu adwuma nyina ye yi na die firi adwuma ama ne be ma no bi game no ote ase me raho ntenye kwa emfa mene na dwuma wo ye ho atete meti anse wo sei wo tese sem sofo na me frɛ fo sem sofo ensima kan wo kasa moni fa me ho nya metwa wo ka o threaten no me threaten no me ka kyerɛ se so ka asemboni bi fa me ho because do am de wan de me adwuma kuma ma me tunu for wanti no so ko gyina machi ko kan sem a na ma kyerɛ okeka se so ko kan asemboni fa me ho nya metwa ne ka onka so be twa no sekan moja benwuno menua me phone me kan ani mana sa phone so oso frɛ no nti phone se betima fa me number na yakwam nti na yakoyi voice nsa me ni nkoma yadi nyina sa matete se me twa no sekan ma moja agua oba ufie biwa me wa chaw de tini ose oba ufie biwa me se mo nsi me fie na oba ho biwa be se mo nsi me fie o mo nsi me fie mo ma me fie because asem no osi ho biwa be ye dan mega bisi mo simi fie na obi a wo ne ya adwuma na adwuma na koka mfimfini na wa lock se wonya ska ni bi na ode ba o se mani nsi ufie be da to adwuma no so le tie ni empam no adwuma no ho o se nipa de mani nsi ufie me ba cho tie empam no adwuma no ho de tie ni say wono sister no be complain ma me no e na da na oba fie me catch say ni asi papa ya oti we woni na ka san se bia wutu no fo se no san afre ha no afre ha anam ka cho so fo de me pese me huni oni nipa na eya adwuma nipa na twie ska ne bi ahokyera ba eno abeka kwam eno aka kire ne se emani nsi fie me nua de tia me ka cho se mo nsi fie ni se de tia me se mo nsi fie ni se me ya adwuma ama maka cho se adwuma me ye ntam da so you know everything woni bi bia maka kire wo na akoyesa no krani na me bu afu osada no tobo enti amani nsi fie no se wonya ska ni bi no ode beto adwuma ne so obefa he na dia ba minute number of food is here home number minini ni asemo papa minini ni asemo minini ntwema so asemo eya asem kitikiti bi but ono na no ene man problem se si o se de wo hunu no se de watumi aka chen se mani nsi fie obi o no kire se ne 4200 no wagye di fa ne sika man ye wo kan no menu oti me mo no hobosia obeta se me ka chen se me ye adwuma me be na adwuma ene wote ase adwuma na me na me to me ka chen se me ye adwuma so ono na nim se me ntimi nya biam dia ene ono wa mistake because me no from onset me ka chen se me gini sika akodi ene adwuma na me kon me si me ne kwa asase so no ka chen se ne ka se na me oba be ju sika o ma ju sika se me discount to bank ana se ma ju sika se bi disika no me de me hu bibia na se sen me de me nyini sika se me nti sai na sese wo de babe soso a ubekwa akoyi gold do sese ano eno okay o de 4200 na aba nti dia ka no no check o ye be cost asem so mini problem ubeyi gold no it's my work so for here me count nine we afidie we so me ye free ha me pebosia de amasa papa we ni ye de mbaw na se gold no wantumi anyi a yes ene ye nkakuma se abetu yes o kasa dodo ana meboa minia udwa wonum dodo ana meboa listen de me mahu na me busa wo see what be some asem and I'm explanation of it
Munyi bibia. If you be a ho. Dia mema hu na meme busa o. Enti asem yiwura wusum, wudwa wonum dodo, okasa dodo. Me life. Obia onimi ono ankasa woni. Me nyi obia me kasa. Me komodie kra ho odin e ma me. Na woni obi na eye gold adwuma. Ede na ba ye ma obi mom de awaresem ena eba betu mu a wugina no so. De tell team. E ma obufu ye de pam sa papa we de na ba. Me pam no. Asa o se mani nsu fie bi o wa Bia e fa no kwanya point. Tobo ma me nkyere wade odifo eye pam. Tie. Me ni uti hwei. Oba me fie. Na m ka kire o se hwe ye na wansi me fie bio mapam. Kasa no nyamo ni. Tie. O de man ba me fie. E de man ba ono ni fie o nya me fie. E na me no mo bon pan stand be ka chem se. Se ni na papa na ye. Oso wadi no. Pachoi. Wafa no. Pachoi. Sabi ono oba wafo ne nso ma ne ho kwan ma osofo fa no. Yes. Oso fa no sesen e kwan ben so. Minua me de kasa ne nyamu no. Enti na ma me frɛ mi na me tu no fo ho no. Ken se ama ade na hantera fi na ne konkon. Oso ofa ne kwan ben so. Wase osofo we frɛ so omo mpae ma no. Omo mpae ma no. So obo mpae ma no so tete hu se ne sa hye ne ba so. Obo mpae ama no no. Ene ono ge ne tetoy. Ena ge na ni ba ne ho so na sofo we nsa hye ne ba so. Ode ne nsa akoto ne ba so. Ne ba so. Ema unuam kwa bisa no kra oya no sa. No ode ne nsa ato ne ba so a se won fa no. Wase firi onom no. Ene one ne ba onu ankasa fi. Ebe ye nde. Oba ne fi. Mo wuro mo ho ne do be ye de e wo mo ho. Sofo. Ga ne be kra sa asem ne kire wo ne ma obufui odifo. Onyi ni se adwuma no ontumi nye. Na emom ugina sa asem ne so se be ya wo de be pam sa papa wo ye firi unjai. Me nua wuti. Etio. Se ka me pam papa wo ya. Ka me pam from onset. Oni onset ne de se na unim no. Tie. Ena masante so ena ade hu no. Ka chen se. Ne won se ma ba manu sofo nya ho na mhwe. Oni. Me sofo mpo sempa na won se ma ba manu mhwe ho. Uhu na de. But yes. Odifo uhu na de. Why not? Uhu na de. Yes. Obi ba wanim no ye nipa boni ni a uhu no. Ewiase we no. Nipa o mbebri. Obi ene o wani o so uhu nipa boni ni papa. Uhu. Ebi won so tie. Metimi no anante. Ebrekwa ye nipa boni ni a. Bi won ya mi hu. Sanete. Me din kan busa o say uhu na de. Oh yes. And I say yes. And I'm so obi ba wanim. Obi a uhu na de ye de hinta ne yi a kire. Obi ba wanim na hinta so ye nipa boni ni a uhu no. Oh yes. Ode obi a wo ye nipa boni ni a odifo tumi hunu asem we besie ka. Nipa ni bu no mi wa asaka no wa na so ye so ade mi ebusa ho ebo kra. Nipa ne ye nipa boni ni wa hu. Enu no hu na de no. Ni amba showiti. Asem we ebusa no de. Wa amfa nipa na ama mi manim se. Nipa ne beto ne ka. Oti. Odi nipa ba na mi so se ni obi wa busuam problem. Timi mo mpaye ma no. Madwuma me ya no nya mfifi mo. Enti na nadwuma o ye no. Ene de da wo ne ntem no. Wo wa hunu sesa nipa no ye nipa bone ni. Bisa no mitunu foka chese hwe no ye ho. Masema me ka kire no. No obebu ne de wa hu. Eja. Ana ode ne kan bedwan de wa hu. Tie, enu nya me madwuma o. Oje ni sika sa wo ya kwankere 5 million ma aka kire ne se o twi nipa ne bai. Na ode se kan ne be wo no no. Ne hu ahinti. Eja. Ye. Me ntwe se kan wo nipa. Asema kwano na ka minim ba bi wo asem ni free. Sa 5 million no so je ye dai. 5 million no. O frɛ me, ka chem se ka naira. Ka naira no. Me frɛ ma ne bai na me sofo. Papa boa me. Na me sofo. Me kwa kopɛ ne me because adwuma me ye no. Me pɛ ne ma na me de ye adwuma. Betima aboa but pe bibra na me moa wo. Na me adwuma no fama. Na me kwa me fa so aman no. Ka no enkokem. And also what? And I'll pay 500 cedis by. Me yes, I don't know. My friend catches us off my area. Me nini lie suni. My friend catches off. I dear me yama on my area because one yama me yama be a winner ho. Winner ho. It's wujidi. So what has someone? A ye dear. I knew man now. We ye dear. And yama dear. And yama dear come back to never be bring to any hour room. Ada na me a warrior madie no. Minim ade a warrior mame. And so what Jimmy Sika say warrior didn't ya. Uti, you are give you on my tea.
I said, oh, I will abridge that. It's my body, I dare, sanity. It work, it can work. A bedroom. Oh, we all Ghana, who near Bruchy. Yes, the attorney say, but who just cannot? May Jim mine no, me the mind didn't the Jumano. A yes, spiritual work, and young when I'm saying, what the spiritual need Busakrachi? Minia Teda Mecano. Me Muni, yes, she in Finiho. Kimebunaka or more do Mobam and Nimuno, and I can be warm. And no one for them, or more no, wouldn't for the Mabam. Nipa be break. A more soft winner. But me, be no catch and me, Mebuno. You are hiding behind spiritualism to dupe. Udibu. Ube you announce will be Asem na ube ya. Okay. Oko YouTube ne so a amanfo atonkra de afaho. Janet edujamfi ana osi the odifo e ka da ya Samuel na we Mosi. Samson Sariba ono nso wo France eno wo se na Krobea mehwemo ene awie. Bismarck Asare eno wo se na papa yi a watu eminim no, I have met him one-on-one before. He is not real as he claims to be. Uni mo be a friend Bismarck Asare odifo. Oh my, minimum. Dansowa Patricia se Krobea, this same man collected 1,110 cedis from me and my mom. That he is doing something for us. We paid the money. Nothing. Well, unim Dansowa Patricia. And Zunim no. Dansowa Patricia. But also for Kasafri. One for baby or Kasef. Okay, Dansowa for baby or Kasefri nebra. Why? For baby or Kasefri nebra. Dansowa Patricia, you are watching us on YouTube. So free. Also, what jemo 11 million plus. So what they yard yamamo re wedi. Enti fa baby akasa e bodi no Bismarck go so nim no. Ba wo de ende baby bi akasa free obe hu. Why? Enti o de ba no beboa. Anthony Opon anu say haha Nana Krobea na ye no na ye ne. Okay. Enti odifo yi adwuma na wa ye no. E wo papa ya sa asimsika akọ de ho no. E wei. Uti. Adwuma na enye nkita enzem. Ewei. Adwuma ma ye ofie. Adwuma tie. Ode oyire no ne frafra ne tie no. Entie no wo ho. Yes, spiritual work, yes. E wo ho. Bachoin. E wo ho. Bacho ma mini wa no kakra ha. Spiritual na me de bam na say enu ntimidi hu na say ma me nche say because of spiritual ntino no di hu. Spiritual ye de spiritual ye de. Hu masem. Hu ne ye de. Ya fi eni ko so we hu. Na wo de ohi ne hu odifo. Eni tinam ofre mo odifo ase kire no. Yemfa ye now so de wani yemfa ye ni hu. Me say fi eni ko so we. Ye de na hu. Jesus onya spiritual eye. With spiritual eye ne ye de. I know the mean nchire wo bi. Oye odifo. Yes. E sunsun mani. Odi hu sunsun mu niema. Nti sunsun mani no, sunsun mu nioma no, sunsun mu ne ye hen. Sunsun mu no ma de say beginning no. Say na me di kan ka kire no. Sunsun mu niema say me ne unu obi gina ho sei. E bia bibi say si, wo de hu but me hu. Sa na te na sunsun mu. Odifo. Boase. E ho na me free. Okay. E ho ye boase. All right. Sunsun mu no. Ehone eye king. So mu ye sunsun mu nioma. Tobo wa won kase mu no. O si ye sunsun mu nioma. Enti mu di sunsun mu ani ene ye sunsun mu nioma. Mi ni sa sunsun mu ani ni bi. Mi pese mi hu se mu am wo sa sunsun mu ani na mu ye mu nioma no. Sa mu no sunsun mu no eye den eye hen. Sunsun mu niema. Eye ade a ye fe ye ni hu. Nenso oya manipulate life. Odifo. Me si sunsum mu no. Sunsum mu no. Eye hen. Eye was spiritual world. They met me that man on. Eye hen. I know they are all. Sisi am no ka say. Ewe hen. Ewo ho. Hen. Me ntimi ma because o kasafa honam e na sunsum so na aka ko. And the one now nim sunsum na nsebwa me eye hen. Because me ka say wo gina sunsum mu no. E na ade bu papa we. And I said there be a spiritual. And I mean, without spiritual, and one I be do sunsumu. And I mean, me person who say sunsumu no. And only a hang, boami. Sunsumu ade. Sunsumu. Eye. Fancy.
what bonsam ni hona huza bonsam ni na wada obi eni wo huza bonsam ni nyame kura nyame obi eni wo huza nyame de gina hu beti hu nyame wo sunsun enti aye hen aye honhom mu wiase de beti mama wono no honhom mu wiase ne ye hen honhom mu wiase abia wo timi fa wani wei enhu enso obi wa ni sunsun mani a odi hu no enna me pese me hu anum mu no de jisa ne na ko pese sunsun mani ni bi se na tie no ya Asem Beba adiefo ene Asem no ya Asem kase enti se wo claim se papa ni sika ne de odi aye sunsun mu ade ade ne wei ade no me kram ka chese omye me ne be kwa asase so me de ade akwhye if you ka chese ne kana ya ni flo na mbufu no okay so 102.9 FM aha utek me ya na me tese obi ka se me koye sunsum mu ade sunsum me pe one day obi be ka se Krobea me so nsa nam de wakosa sunsum ni mu bi na makoye su me nso makohwese ne sunsum mu hodo ye nneoma wo ho because obeti so obi abu obi o se mba ye sunsum mu ade obeti so obi ase enipa binom nya papa ya ade na make enipa binom hide behind eye sunsum mu enti fa sei bra me ye sunsum mu fa sei bra me ye sunsum mu well yen hwede ye bekoy Zahara mixture Charistic Ventures for nsa no adwuma na ne nua Zahara G capsules eka ho bi se owo enemu yade na wako acha fa Zahara mixture no fa memmene Zahara G capsules no na beboa wo oye bema na waye mmere ewo empamu a se wobetumi agina so yi a uhia Zahara man capsules ena se 3D yade ene hawa typhoid na diabetes a se mojabro so mpo na etete wo a odofo kope hindi heba mixture baby eton no bia okwa obinya bi freyen wo 0246348334 Dr. Dawood the Dawood 360 capsules and the ointment aba yesi twi na memene o the ointment ni betwi o the 360 capsules no o the 360 capsules no obemene enti wo twi ointment no na wo mene 360 capsules eye adwuma o eye adwuma papa obi a waye adwuma de ama o sisi wanya problem wom so ye oba na aba ma enti sesi amo ye mere kura mpam ena wadwuma de no bekwa aba na honam nyina tutu honam ye oya wakiri bramo sasa brodom ne ade nyina aba pe 360 capsules pe Dawood ointment twi na memene na wotwi memene a obenyu ahoto ba bi eton no bi akwa ebi wo ho 0244886437 Mama sofu ni odifo ntena akire haya time heba mixture eno no eye 3D yade aduru se uyo bi a 3D yade hawa unya bi na so no mo a wawie 3D nya yade pa na se wunya bi na se wonom time heba mixture eno na Food and Drugs Authority for agiatum se eye KNG heba capsules ne boawo e boosti we immune system ne very strong at the mouth XP heba capsules no e boawo woye bema na services yade am waye mra eno be ginjaw what you say na Asco heba capsules no eye koko hu adwuma ba bia koko tete wo ne di unya bia no unya bia beboa 0244417669 eye number Naskaba clinic ye ultra modern herbal clinic a ye dwuma ye de nya dwuma de ketwa atiefo so ye obi a wa yade wa bre wa chini wanante wonya no yia fabra obeba ahenema kokoben yani wholesale no na edi animhwe o how be da so say yan kase mu nompem stroke infertility kidney liver home problem prostate mu how he yade edi unya no de brado no fa mfidie hwehwe mu mfa adrom kan 0244120269 eye wo number Spanish Herbal Center Antekeba and the Spanish garlic mixture and the capsules aba aduro ya the garlic any nubi na aka ho aye wonom so anyiwanum na esane mogyamu eyi fi efri mogyani enti se fi aba ama se what na se kakra na se atatai ama kasa no o kasa kra bon halitosis how wenya ulcer yade edi unya no unya Spanish garlic mixture and the capsules no ma wawie
There was Spanish jingo capsules. Obi ho aye kan asem wa kire na anie na nrefi. Na ne refi. Ye kire na de a won hunu. Ama sabi moja ni efrusa ni yenti wa ye mre kora wo mpem. Kope Spanish jingo capsules ne bi. Na beboa wo. Ba bi eto no obi akwa abenya bi. 0266114111. Aye, your number. Nana Krobea, your friend Olas Junior, or say, Odifwe Nasama walking candy Mamunya man and Kokwa. Please kindly invite the police to come into this issue. They have been using spiritual to scam a man for Mommy and Cheno. Sarah Boache, or say, Odifwe, you are a liar. What's the man who can be an entro and no crana walker who can throw? A Kwakuchen was a Krobea Mumian Sroni Po. Mumian Sroni Pada say Nipa advance. Nipa are very dangerous. Sarah watching was say, Odifo, why won't someone walk on YouTube? I am see a show. Won't see me the upper source, so you fake. Oh, you fake. Gift ya there and was say, Nana Krobea, Papa, what Casardo. Kasasa. Sarah Boajo say, I've met him before. Mashianeda, na soft went to Wubuno, while Meneniana ho. Well, I know dear Ubin Nim. Say your busa, say Sunsumuno, ye deya. Ono mo a womo so ye sunsumu adwuma no, minim dear. Say explanation bi wo hodia. Minim o de mo hwa de bi o agbeve doctor ba doctor agbeve umpom te say nyamina dom boko very good now so me so me ho den wona woda agbeve herbal hospital ano de di kan agbeve herbal hospital mo ye hwan mo yen de ye wona yusu herbal eye epipiduro ye ka plant medicine ye ka plant medicine a eduane esi wo mu ano ye yusu ne hini yesu ndubrano eye eduano hono yesu na haban ene yesu na ba eno ne yakeka bum ede ma amanfo ayarsa sendri ebi wa ne asode so aye ne nsu afom aye nsu duru abetmanum ebi so ha ne hata ne ayam na da ne powder ne de aseto payem ana se capsules wo ne de amount ya ye bi so tablet ye de bi so aye nku ne ya pe base because na when the base a opesu use ni the bia yenku e de ama na de asrasre kuro no so nina na se ndua we ane ekeka bom di ma amanfo ayaresa adwuma ye dia no enti mo sayade yes sayade agbevefo no ye di dua unse me busa yi wagwahunu de agbeve no ye but ye sunsum mu no ubusa na ye de nwanam ene me pese ye di nkomofa bleeding pulse anyanyam biase ya kasa ade wi ya wada amaboa me o bleeding pulse na ye de ade akra medase pi nipa de seni biara no se de onye twede amponyankopon boye no oboye so kweja ukọ anase mreso a udidi a o si waste efri mu ba that means duane na wedi no nipa duane be yi nduane nim no we yi de ehia ma nipa dua no no yi de ehia ma nipa duane wi a ne aka no so o se be senko eno ye friend waste oho ana nyankopon boye se yenja nan bia anase sebe ye turumu kwan no ejuma endine no se duane a ye di a watwum nduane nduro wie na ahode ewo mu no wayi wie no embesin firi honko na se kokoba ne se nipa de se ni ko janan anaso wo ho na moja tunu ne moja e tunu no efiri ni turumu ho epia anase ni janan bia ho pie dia na yakase nipa no owo bleeding pulse pulse na ebeso so ne se efiri ujanan bia ho ana epie yinim se pulse no wa mo ahodro na pass ni bi wo ho a na moja biara entu nti o de mu fwa na se pass no anase ade e furu janan bia because yare biara fa ye janan bia o biara no ne saso anase ye kani na pass that's ye o mu nchichemu nti se moja edi eye omu afuru sane na furu janan bia na so tumu opie dia ne yakase o bleeding pass anase o bleeding koko saade we ede na de ba na se eba nipa ne so a wan treaty a ede nsunsan so body ni tumi ba medase pi de edin kan ede ba ne se nipa de seni
uye mu didi a na ye reservoir ese nsuo esifia ye di nsuo sim egum anase baris ye di nsuo sim se emohwe anase ankura emohwe a e do hard be the ba enti nipa de se no ye furu nim no se akoba se bibi arumu nka na ohonum akokotua ukoja na moja betima ba won suru mu ososo no aya na nyama nketenkete ye friend village wo ho ebo ma otwetwe nduani nduro no eno so bi wa na ekura etima ba ho anase ahonhon se do bi wo se opimpos bi abesimi ha ahonhon apa ehueti enuti anye ya hwa na koti eye ntini bi wo ho anase akokoti eye nyama nketenkete na wana twetwe nduani nduro no na eno so ukoja na ne tembia jana ne ba no etwina seja ewomu grade ahihye wo ho etwini na ukọ we obi wo ha na enye chinchina ase eye moja na etunu no free se ne nsunu mu ho anase ne yemu ho no na ha oni free nanso anhwa na o yare bi su tua na to ho anase okoko ni foforo te se ana fisha eye duane a odi ye ni duane no entertaining as entertaining the ejane constipation ejana na etin na ono so feel so timi ko jana eba na etwi ni tumu kwan no na ayese ketre joso aboketra obo na moja aka jana no ho obi wasa na duane odi na etin anase dompe bi wom ana so se ye kwa ye ben na no so obi so ha de biare autoimmune disorder ni yefum ho na nkasa no yare bi wo nti ama de biara ni jana ayededen entoko jana na etwi na sa ha na ba ono bi wo so na moja na etunu na nya so se duane no anase toilet ni na ba betwi ho ana enya so ni yemu na etwie anase ne nso ho bebi no ha wo na so owo kokobo the bronifran and prolapse of the anal ligament prolapse because they intrin na so ho nti obi wo ha ko jana na otimi si intrin na so ho na eja ni mu na epie no na sa intini bi hu etue na moja soso de etunu na so dia na ni kan se sisi ano o se doctor na etimi hwe hu se aya uko janan no sa janan na uko ye na ekokobu ni bi na pie ye na moja ni tu ana so yemu kro bi na wo ho na moja ni tu ana so nsu mu hawo na ma moja ni de etu eno na wan hye ne nso dia na ese wo de rampex de share square holes mu nti unipa bakas me ma kokwaduro nanso kokwaduro na o ma wanase bleeding pass kokoye ho aduro ya ode ma ho no esa yare na enye ye because anaso ntime nshine so ntime hu se eye kokobo no ana ma moja ni itu anaso ayem krobi na ma moja ni itu ene nasefo no apa ho aka de ama ho eno ne ade a o se time shine so papa wow se me ba agbeve heba hospital me wosa how we be emfaso de ben e de benya de free doctor me da se pi bema anase nipa de seni biara o tie mi bi o ya krati asefo abra moja edi umu afuru sane because moja ne ko hrawo mu na kofa eye mframa na sa mframa na ehye emu no ene me da no krati asefo nti mfaso de ne se nipa de seni wo koko no wamba agbeve heba hospital ama ya nhwe amfa eduru amfa mana nya yarusa onam ho nya no yentimi nka so ya krati asefo because mere biara no ne nkwa betimi ahwere no sure sa pepepe ana hode ya wo nya duane ya yedi ye ko moja ni muni nya no moja ni die furusane ana de bia ma ye ni etimi hu ade ye ni pedua ni etimi gengira so ye ni etimi akase ya hyehye kama ya adwen etimi ye adwuma ni ade ya ka kire etimi ni etimi aka de bia ni ekotwere wo exam se etimi atwere nti wo nam ho na nkasa no wa ya ne mekinti aha wo ni se bibia ni etimi sisu ye mam onam nya wa ye bohua wa ye mre nti wankasa productivity so bebe adwuma mu ni na asefo ni yo akese ede ma wo sa pepepe ana ye kwa ye be so me de mensafa me ho a bitimi nya atinka se bibi twimi bibi ka okra na bibi ho twi bibi na se je bi so ma nefs na wani na ese moja mu die furusane wuntini mu se kwa koba ni se so wonni moja aya na wonni atinka bia atinka won honam afam ani atinka se oba ni be ma be hia na obetimi nya atinka nti oba bi wo se matinka wu moja ndie furusane papa na so moja so ate na so moja no aya na etu wo koko fam sa pepe ana bema ye bema e wo ina no enya de ye dompe na se ye dua bi ade ase ni wudwuma eda ho hoya na so duru mre bia na kono ne ba
no say sorry na huhuru na sorry na huhuru ejira so say aba ansa na bibiti me fa won wetime nya atenka sure say kokko say moja ni ntimi ndi mu afuru sane e be de na sa atenka na timaba e be de na etime gina sa hye ne nso say amonfo bebre o ya na mo Fred sama ya na mo kanya na say na say me ho se me hwe ano fu na efun me ho se me hwe ano da bi ya kete bi mesraw obia ni ha na hwe sabe na hwe hye ne nantem no kakraka na say ye dua na hye ho de biara eye moja ya na di mu afuru sane na moja na ti mepie na ti ma valves na ti ma lock na ti medi mu duma amrepam na ti moja na se afiri mu enti sa moja ya volume na o ni peduenu na edu mu peduenu mu afuru sane na bi sa ko ba ma ti medi ya duma woso na wo sa hawi abedan na wetime nya hoden abedan no wetimi akọ abade biara atimi enya bibi ntisa nyama we nyina na akono ne bibi biara so betimi didi so betimi nya hodin abrabo ankasa e friends abrabo no phi entimi nsiye because juma ntimi nyen na se phone nyina no de obeka ne se me fie beye na e ha me anaso bi na e ha bi na gichim me juma me ye na nkoso da bi eye wedie na ho mfa wonti ana de sa ha yi abroni okay enti se ubenya ahoto na wanya ahoto so te se bleeding pulse ya ye kan papa no akire mu akire nimdia Agbeve Heba Hospital ewowum enti hweye no wankofa hwempo aduro wanfa ankotare anantaso sa osiwo mija me nan ya moja wom ti de ye tie bia eye koko papa ya me ate ase se nya nokre wo de bra ehwehwemu a wo nom be ye ne be kire se eye koko ana eye yade foforo very good number bay ena Agbeve Heba Hospital ye befre mo anam wakira kwan na yene a ye wo sa hawi bi ye tutu ya na mo waba doctor Mr. Agbeve Heba Hospital yo adakuja achi obi biara otie mi biara oba fa eju so car o fa eju so car ka kire driver ni say obesi wo kwamo junction so pe ana ye wo ye adwuma de biara juada kopim kwesiada kopim juada da kokure ni wa ye tu ya bobom emre biara wa ye krado biara oba ye behwew sapepepe ono wona mo ajusun nechi so mfa kumasika no munsi wo kwamo on sabe kan Mr. number obeti mafre 054 061 91 12 054 061 91 12 ana 024 65 95 256 024 65 95 256 Mr. Bibiara otie sanction so say enye koko pe ana ye hu adwuma se de ma kirikiri mu yaro foforo bre ayikro high blood pressure diabetes ya bibiara edi unya ho na mani yare biara Mr. Papim ben ni mbo nyama yarsa mo Agbeve doctor no atiefo Agbeve Heba Hospital for ma ben enti 054 061 9110 and 024 65 95 256 sani awode ye wo no frɛ Agbeve doctor sisia unini nkita ho na I tell you so benyu ahoto abapa mo awia mo nso yada mo ase mo ye online shop adofo mo amukuta Android phone ne iPhone no monko Google Play Store ana monko App Store na monko downloadi abapa mo o downloadi a uwura mu a ade bia wo pato no nokre me se wo se ubenya ato ena se wo mpese ebia woni phone na wo access o be download te se de me yusu ebi u yusu cassava ana yama je number we na frɛ order tuakafa mumu na yen deliver number no eye 0555 557193 Future Life Smart Food no eno de ye aduane animdifo aka nimdi abonimdi so aye se aduane we se wo yare na yade no wakwa na yade ne nkwa se wo ba yakache ewo Kumasi Sofo line alignment ye ne multi home ni dia nimhwe ya Bolivia Enterprise wo ho be kire yan wo yadiem na ye mawo aduane a udia ubenyankwa ebebo wo daache ho ban onyare kro abrane ma life tonic wate ene en discuss wo hawo 0242 87 8090 21st clinic for your sciatica express
sɛ woyɛ obi a wanya sciatica sɛ ɛfiri wo to ase unantini entini mu twɛn wogya wo ho anyɛ sciatica condition na no Fabra 21st clinic yedwuma yedi a no ɛna woyi no nso to nkyɛn ne ayade edi unya no wo de bra sese kura de ye de kantin abɛka ho anopa no nso na fufuo ayɛ ready aduane bi a wo pɛ die bi abenya bi adi ɛwɔ ha ye wo Kumasi ahua overseas ultra alpha radio wa ye ho ye number ye 0540 311 311 police ni naduro ni ye booster ba Mr. na saduro we sɛ ni amanfo di ho adanse wɔ Ghana ha pa nya asɛm ketwa mana moto rua ba bi atu aduro bia na kasa wo pɛ boost herbal mixture na nya bia e boost we immune system no a wawie yade bia du nya bia no boost we immune system no na mo boost herbal e na ade be yesa adwuma no ko ba bi atu aduro bia benya bi police ni na duro no eye pa 0246 208496 eye number Aka Fashion College and Deco faka ye kwadwo so si wo kwamo executive lodge junction na hey yese bra na yenkyere won sanu dwuma yene convert air affiliate ye kyerɛ beads making makeups balloon and floral arrangement garment construction tailoring paper flower and backdrops yen sanu dwuma wodua wobetumi agye full wedding na waye what yase ɛna next week ya yesimi kura no maame ne ne birthday aka maame na ankasa enti wo so waye package 50 Ghana betua sa 50 Ghana no no wonfa 1 week training mu uwia ubehu ade se wanyansa no dwuma wate fra wo mo 0549 195 967 na ne won kasa Dr. Xavier the Xavier Foods nso aba agenkwa aduane we eyapa o so you obi a diabetes yade ne haw owo insulin panie atena wo so ache diabetes nyaja enye yade pakra wo de Xavier food ni bi na di bra doctor ho why oba wawie ne number eye 0555 789698 oba de achi ame akra meba me pese me busa odifo asem ba ko pe na mabusa krachi osofo kwasi antwi nso asem ba ko pe odifo asem a me pese me busa wo ne se yeho aya adom a ochena enuoma no a otoye papa yasa aseso neti okofa ba ye na wo de fraye na dwuma no yehia wo fia ha obetumi ahye yebo se kina obeba any problem good me da say osofo antwi so difu aka se yi a akina ode nuoma ne beba obehye ye ne atiefo bo sa won so obeba ha epachan good oba de achiame akra benka sabi o se ni na Nyankopon ya adom a odifo beboa yen wo saa kwan yi so na osofo ntwi nso beboa yen saa kwan yi so no ebeboa na bie horoscope gram nim adwene ni mu na fe ama obi atumi aye ne fair assessment what you say me da see bru me de share enti mu a mo comment ewo YouTube ene Facebook ne so no odifo ahye yebo osofo ntwi nso ahye yebo asem ni mu nokre na ye nyina ye pe enti wo kyena asem beba de dwumadi esu ye besa hia e wo sa asem kro ya ho na mo hweneoma no ye nyina de ani kro tua wisi na asem isa mo wo no mo busa ho na sofo eni odifo nso ya no na boa mo ama mo nso mo abamu bi e wo ho enti odifo ye da ase osofo ntwi nso ye da ase o kyena ye besa hia good producers nya won kwan enti odifo ene osofo onhia nso Nyankopon ya adom o kyena ye beko saasemi so akina ye kwaso wi a eho ne ye bebi ahoma na tom ama mo atiefo nso mabamu bi ene de ye mie ene de no open the phone la ba chale me ho aye fe pa o me hwa mo ho TV ne so a me ho aye fe se me nya kokora isa obi ya kokora guy oh Nyankopon aye bi next week ya me birthday next week Wednesday 26 April anamebwa May 26 May inti Nyankopon ya adom next week Wednesday the proper birthday na ankasa proper birthday na ankasa good inti no ya beda Natural Company Limited for say cell strength capsules no for your immunity, boost your immune system
it go fight against bacteria and viral infections obeye den yade bi e ha wo no se wunya cell strength capsules na wo nom na ma wo gina yie wo immune system ne ho ye den a yade ntumi ntaka bio be ma wo dwonso nan yi konnum wo dwonso a kire wachem wo dwonso a wote yaw wo dwonso wi ohunu nioma mfitemfita bi we kire kope ProSlav capsules nanom na waye ni say ye wie no ya no ape true man capsules ni bi true man capsules ebe ma waye true be ma obegina so yi wate natural info nri be bi eto nri bi akwa abenya bi 0204616161 awuraba na wo ka se mokọ papa yi ho ma oje mo 1110 no Patricia something no de abase eye askwa enti treto ho nyambo akina na ebuso odifo no afa Lawson Herbal Clinic law care mixture no enam yade ho adwuma na eye se wanya nam yade bia no akone nko sisi yade ana sebe o cholesterol kra wo soro umoja ne flow yie per law care mixture na nya onipadua ni mu adwuma wate Dileman capsules ne de ebo ho ban efree prostate mu haw mu enti e ma wo be ma no ugina so kama Dileman capsules no ena Lawson Herbal mixture no nipadua mu yaw sasabro ene atwidi yade a edi unya koko ne fibroid da haw Lawson Herbal mixture ebe ye ho adwuma ma wo na oba bi yo yade ya apply Lawson Herbal ointment e woni padua ni ani na moaw koma bi ato aduro bi a Lawson lu pa ubenya bi 0242133577 mo amode voice note ba ne e wo sa asem we ho no ye mo akina ye bebo ni nyina enso ede aka ho Yankopon enhyira mo ene monso monsama monsom de ba sabre de enso so na Gabrim Dr. Cash ene na pamfo nsomra edin de Krobea na yo Asante chataba aposo anadwo adoma chede onom na ehye dwadi e ma me de besoma woto obo ade chia me nso nka ochina Yehowa ya adomo a eye ochina e besan hia